Yes, I did want to so. Na yenya weinumu ahotoso se. Ono a wode yen ahye edapa ase no. Ode ye bekwa wie papa. Said ye tie bia. Na ne bosha wa hye yen ewe David nwom oha aduonu baako enyimu enson. In fact, talking kind from the verse 6 no a. Edepa. Na okase walking kind crown one. Ubetimi apia the above verse 5. Or say the Lord is thy keeper, the Lord is thy shade upon thy right hand. Ewurade ni wo hwef might thee by day, nor the moon by night. Owiare nhyewo ewia ana osrane anadwo. Verse 7, no, the Lord shall preserve thee from all evil. He shall preserve thy soul. Ewurade behwe wo so boni nyina ho. Obehwe wo kra so. Verse 8, no, also the Lord shall preserve thy going out and thy coming in from this time forth and even forevermore. Ewurade behwe we difri ni wo fie ba. Eso every say the akusida. This is a promise from God. Erade so obehwe wo so. And it because so ane fa wo re hye ni mu. Because so ane fa wa kwan ehye ne nsa. Tutu anamon sadia esi etie. Ewe erade mu. This is a promise he has given to you, and surely it will come to pass. Seni etie bia. Erade se oma awiare nhye. So okaso oma awia nhye nya se awia no a ebo no na be hye wo. Na mom abrabo a eye equivalent to awia. Say utumi ewura a certain phase of wabrabo no. Uhwe se de abrabo no ebo wo ma no ete se de awia eda wo so a ehye no. Eno na Erade hye wo ne me ebo se the sun of life shall not smite thee by day, nor the moon by night. Owia renhye wadwuma, owia enhye wadwuma, owia enhye onioma wode won sa akeka na wo ye na wo hwe animu se Awurade betene animu a kire wo. After verse 8 na ho na edepa say the Lord shall preserve thy going out and thy coming in from this time forth and even forevermore. We ne bosha Awurade hye se obehwe ye different ya no pay. Upia free ufie baby a wokobia dwuma bia wokobia no. That is the promise from our God. And our day ma woni me ana pay say obeka wo ho de obeko we nya ne obo ba na ebo ni tirimu aka kire wo we ye de wo Bible ni mo o se Awurade behwe wadi free ni wo fie ba so every say e de akosida and nti abre ne dom nyina mu na Awurade ka wo ho a wo tutu wanamode asidi e kron ne ne ye na se Awurade na ehwe wadi free ni wo fie ba so a ka kwanhia wo henfa enim guasia wo henfa empatuwo wo henfa eka e wo henfa. The Lord will preserve you. Obehwe wo so obeba wo ho ban wade ye nyina mu nya gidie ne koso afa ahoto ne so mane nya wabrabo ne motwiase bo mane medi hene gitum say without him you are nothing. Gitum say Awurade nka ho a wontumi nya bribia. Jitum sa na fe jai abrabo ne fa hye nsa. Make him the CEO of your life. Na yen hwa de Awurade so obehwe wo so wabira wo pie frifie na wakọ adwuma no oso obehwe wo so afenya no nko a o ba nso oso obesan ahwe wo so odo wo beba na onye ne saa se nepe obeye de akosi sei ene da enyina. Enti we ebo hye Awurade ahye ye ba chawo ewo David nwom oha aduonu baako enyimu
enum no a kenkan so no ade kosi nwotwe ɛhɔ no ne sɛ onyankopɔn asɛm a wɔmfa bibi amfra ya na pɛyi ye ka ho asɛm de akyerɛ wo awurade so ɔbɛhwɛ wo so bɔne nyinaa ho eti adeɛ bi ɛyɛ bɔne sɛ yɛ yare ka maneɛ akwanhyia adeɛ bi ɛyɛ bɔne na awurade so ɔbɛhwɛ yɛn so ɛwɔ saa nneɛma ne nyinaa ɛho a wɔma kwan ma ne mmɛn yɛn ɛnya adeɛ ba bɛsɛ wo kra ɔso ɔbɛhwɛ yɛn kra so anɔpɛ yɛ wogidie sɛ onyame a waka saa asɛm wei no ɔbɛyɛ de ama yɛn ɛde akɔsi daa nyinaa amen ɛbɛatɔ yɛda ase sɛ woatwusi yɛn anɔpɛ yɛ wo ne yɛn nante ɛfiri saa berɛ kɔpem sɛ anɔpa 10 na ɛbɛbɔ no maakye berɛ na aso ɛne yɛde ɛbrɛ your most authoritative social, political, religious and current affairs breakfast conversation is a bon. Tell a friend to tune in. Na yenti Tuesday edition of Marching. Yeda sekanimu.com, adwuma.com, efiho.com, efumu.com, babyamayakwanbia.com. Anope yeda sibi bro nyakopon kan ho na wonte nanim nkyerɛw. Afenya gidie se onyame ahyɛ wo bɔ. Se udi pia firifie anope yi. Nea wo koye ene nea wo ba. Oba beto aso abeye awurade se wo behwe so ene sei ene danyina amen ewie mo brɛ sem se bi sakɔ ne da mu no wadaro ma me yɛmfa ma na fe yɛnto aso ɔsɛ me kan kyɛw sa no pɛ yade a epueye mantem ya yahodo bebre no ano oma wuti so hwɛ wie mu a nsuo no bɛ sɛ de emunemu na no pɛ no ebese de emunemu na puye mantem ya yahodo bebre no a enya de ebeto but ebese de emunemu na ma wie mu ayunwun kakra se bobi ne nane na mu no na ifri nondu dubaako premto bre ho no mo de kro ni nyina no o kire se awia no ebeyi ne ti na awia ne bebo pa awia na no ho den no e wo soro awia ne bebo pa afi anwumre no me ensa no nan ho no mo de kro no o kire se sɛne weda ne yɛ anapɛi no saa pepepe ne bɛsan ayɛ nsu no bɛsɛ de yɛsan emunumuna no ɛna ma wia no ɛbɔ bɔtoro ne nti ɛbɛsɛ de yɛkɔtwetwe nsu de aba ebemunumuna batenya de yɛbɛtɔ mepakyɛ wadaroma ɛya na wahyɛ ne nso ɛde ama yɛn ewie mɔbran sɛm sɛ de bɛsi akɔ ne da mu no anapɛi ɔkyerɛ sɛ nsu no bemunumuna kakra but ɛnya de yɛtɔ ɛbɛte efiri no ndu hɔ no mo de korɔ no awia no bɛyi ne ti a awia no hoɔden wɔ soro ɛbɛbɔ paa anwumrɛ ewiem bɛdwo fam nsuo no bemunum na nso ya yahodo bi nya de ɛbɛtɔ wadaroma ewiem ɔbrɛ ama ne bɔ ɛna me de ama wo ɛwɔ dwumadie no ɛso afei na ade fidi na to ha no mu as usual ha ya henkan 93.3 FM dwumadie a ɛbra so a yedi ho kyea me de ama wo din ɛda so ne maakye odi ahenkan kwame yeboa adwempa hene kofi mensa kɔbike ni beliman ɛna ka ho bisa boafoɔ men so a me yɛ ɔmo kasa mafo din a me gye so bowo ba ofori amanfo anopa yi yɛda ase kan ho yamoache Ghana adisie oboba ofori amanfo emamo ache ediba ahinkan 93.3 FM And I'm a home brother, no bigger than one. So you made the West a jump and Tanaya. There was a head I want you, and running I. Don't money also no brother, so no brother was
Maybe I feel young Kunyankopa somewhere and right upon Tamano as soon as Fee and Shasi and Kahwasam Kakrafama. The God in you is bigger than your problems. The God in you, Unyankopa wa tiu muno or so a sing o how wa manye atete kodanda isun yare sika wuni ene saa niema no a ukomu no anopai osemen kanche wo se onyame a otiwu mu no oso sing saa mane ni nyina ye nyina yenka saa abrofo no the God in you is bigger than your problems. Me ba cho yenka ba ko nka ho yenka abrofo kakra. The God in you is bigger than your problems. Final one. The God in you is bigger than your problems. Kase onyame a otimi mu no oso sene me how any mamane a me kom. Onyame a otiwu mu no oso sene o how any wamane a ukom. Isaiah 55. Yebedi kan akan verse 1 no yewia na ya jump aba verse 8. Isaiah 55, chapter 55, verse 1. Yebedi kan akan no yewia yebe jump ako 8 and 9. Eti bro focus and say who everyone that tasted come ye to the waters. And he that had no money, come ye, buy and eat. Yea, come, buy wine and milk, without money and without price. King James no. Afeti twi no. Ose momro mo a sukom de mo nyina. Momra insuo ho. Na mo amunni sika no momra meto na munni momra meto insane nufusuo enye sika na odeto na enibo nso momra o mo a sukom de mo nyina momra nsuo ho na mo amunni sika no momra meto na munni momra meto insane nufunsuo enye sika na odeto na enibo enso without price enibo enso Onyankopon asemo a oka kire ne ma anopai eno no ose momra. Why? Because wakari ne ho ahwe. In fact se si ya meka tire ose me ba betopo no edi amanipa 500 a makari me ho ahwe minim se when they come so omo ba metimi amom aduane omo nyina bedidi minim se omo nyina betumi enya bia di enya bia nom amom ho atowo mo nkente sa nka me ma metra nka se me betopo no enu nti momra edi sa wote so obi ka se momra na je se wasiesie ne ho ayeden asie onyame a otewu mu no ososene wa mane no enu nti na ofra wo se bra ne nchen bra na tumi ekura no ano ohye chen ne awo na mu no tumi a ekura no ano ohye chen bansere a wage ato asene no tumi ekura wurade no ano ohye chen ade bia wo de wo ho ato so enu nti wo se momra me nchen ba mo ba no momra medi monom momaye ne amopa bia masiesie mi ho asie minim se mi wo tumi a esosene saade no enu nti na me frɛ mo se monye den momra me nchen na momra medidi momenom momaje mahome na safra me frɛ mo amama ba no enam se masiesie mi ho asie na minim se mi wo tumi nsene saa niema ni nyina no enu nti na me to nsade afrɛ mo anopai se momra sanse meso sene ade nyina. Verse 8 no ose for my thoughts enti fra wo fra yen se ye mra ni nyina no enam se wasiesie ni ho asie enti ose ne enye wo no na dwen ene yen adwen eni to Onyankopon ka se bra me nchen na memo wa home a uye nipa enti ube raise questions bebre
but enam se enye wa adwen ne awurade adwen enye wo akwan ne awurade akwan na awurade akwan ekron na eye sonko de free wo de ho nti onyame se bra untimi mi se bisa na questions on enim ndie nti a wafrew ene nea wode ma wo ose na enye ma adwene ne mo adwene na enye mo akwan ne makwan awurade asem nie enkono no ose na sede osoro kron sene asase no saa ara na makwan kron sen mo akwan na madwen nso sene mo adwene. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. And imagine God saying na imagine krano unsusuye unsusuye the fewurade when ya net saying. How do you see him? Do you see God say in times of trouble that Lord can come through for you? How do you imagine him? Do you imagine God? Do you see him to be someone that can come through, that can intervene, someone that can come and help you in all changing seasons of life? Udidi urusuo yenyame a woso sene ohawo no amane no ase eduru die mu oden eduru opebre mu a obetumi abre wunsuo wabra ensuo nyina awe ugidi suo yenyame a obetumi abokwan ato ba bia kwan ni ana se wugidi se wunyinni anopa yi se nyankopon ne se yenka nkira wo se onu nyame a wote wo mu no ososene wamane onu nyame a wote wo mu no ososene wadwendwen enye wakwan ne na kwan enye wadwendwen ne na dwendwen onu awurade akwan no eso ekron na sede osoro ne asase ntem si warefa no osi onu awurade adwendwen efa yen ho no esosene saa anopa yensanka biem se onyame a otie mu no oso sene amane a yekom eke mene wa anopa yi ye onyame bia otua ka baby a ofasika ni fridi tua ka no odwene ho a onte ase osemomra okenkan verse 1 a mo amasoa mo ne so abre awurade se wo fra mo anopa yi wa wonam amane mu a eye wadwene sa amane no so sene awurade oseme nka nkere wo se amane ne nso nsene no sansanya wo wadwendwen a wo dwen no eno ne awurade adwen se wo dwen se wontimi nware no that is not the thought of God. Se wo dwen ho se wontimi mfa yafunu ngoba no that is not the thought of God. Se wo dwen ho se wo wontimi ntu kwan da no that is not the thought of God. Enya wadwen ene awurade adwen. He can change things and he can turn them around within a twinkle of an eye. Awurade wo tumi e de sene eniema ene abode enyina eniti no woto nsade afre yen anopa awurade frew o pese wo wadwen ba wo ho so na wo hunu se oso e de chen sa amane no ja su a wusu no ja bobo die no ja isa wo kire wo nsemu de kire nkrofo no ja kasa adane wo no. He said, what I know kasa for, listen to me. The God in you is bigger and better. The God that is in you is best. The God in you is greater than the problems that you may be going through right now. Your present predicament, no, everybody was so. Edison sa enuntina autumn sa dia fro. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways. Na sadia osoro kron sene asase no sa ara na makwan kron sene wo wakwan. Nti what is it that ena affect abusua no a ama enu nti onso wo ka bi se saa de we de eden ya eche me ma me che me papa che me nuanom me nso so me wo gidie se be che me de be ade a. That is your thought, but that is not the thought of God. And only a wadwendwen,
but I don't know where they are drinking. Adentia because oso the sin is a drinking no oso sin is a dear no must say a dear busian yano a so sin no. He is bigger and better and best than that thing, and he will solve them for you. Yet na the besi anu where radin any munchron kan ho oma wunhunu se woso otiwumu na oso sene ade nyina. Enti ade bia wo ani asisu sa wo be no do it, because you got the bigger God in you, and he is going to be the financier. He will sponsor that big dream. And this wadi unu kese na wo na urade obeso asene odisika beso asene oso sene wadwenwen na wo dwen no. Urade se men kan jo so sene wadwenwen no obeye dia maun amwe dia danse se Israel don berima Ghana nyankopon no ode yenkwa cheyen na wanye yenkwa mfiri yensem na osan ma ya hoden na ade papa chien ochena asemi yebesa baba betoa so ene de ne de si ha ne yasre onu nyampasa onkoso ante na ni mu nkyerɛw na onkoso amma wo ho ban onkoso antutu anam nsi de yakron he awurade nkoso amu abrabo nye fe omma wadansidie wahyɛ wo bɔ hyɛ ne baako ne sen u pia firifia no pɛ wo so wo kan wo ho o ban so wo so wo kan wo ho sei eye ne dai e de kosi ewiase awieye awurade ahyɛ ye bɔ na obeye oye gyenyankopon oye obenyankopon oye honkonkuru nyankopon eyire so kyere so abrabo emu se den yara oso sene saade no ene nti onwu yen animu ase da yenso yebedi adanse e de ahye ne din kronkran nuonyam ewe Yesu Kristo de ne mo baabia wo bia gyeme so amen no o ka ne me ensa amen amen amen. Erade nka ye ho na onti na ni mu nkyere yen yedase. Remember your first love, your first love. Need don't know. Kind of need don't know. Bisu dimrikane jamu ebia uko hoda entime koye umwajimai so ni para benfina udampo nyonya mia obo onwana diwe du bebia wadui. This is the moment we waited for. Ladies and gentlemen, it's sports time. Anano pay adeshimaimba Ghana mamba yamamunyina kwaba surunkumbi wadi aba ahenkan 93.3 so yatenase agudie mu nsem ena yedi Asia ene anopay midin yedi Joshua Kwabene Jenem Joseph Ejiri obetenenka enche Raymond Ashete Rat afei Benito Mauli produce show no from afa Daniel Denchi
so ete eye machine echi a na no pay o pia voice no edi agum amaye me fast da Emma Jubilee Hospital o maso ye na sen kokran de esi agongon albo sika jetwi mo da gudie mu nsem no e ba bejaw ene anopai de tie ne se ene anana power sorry nyoma enko body no mu wa feel say yes yare e hyehye honhom bebi a mfamfa Jubilee se bra na fifo yaro an bedam na mo hwe into ase one time mfa Emma at pressure service na eye adwuma we no oba jaso ye hwe mo asansan wachi akọ ene ya inpatient service na enso aba edi amount oba beda ho na fe a doctors ne a nurse fo enyabotre ejina so ahwe oye mo yare wanyina enso etu ayila laboratory no enso ho lab biabi obunya bi enso aye e Jubilee Hospital pharmacy na aba antenatal care no enso bodwuma de ma apemfo no postnatal care no so ho de ma awofo na mawo awie no monkola no omunyi mu no enkoye monfa mo hawa no bedan ye be ma nkyekere ama ba no so enyi agina ye ahodin mu bibia nso akokama edi amount theater ho surgeries any operation there ye be no kama enso edi amount Jubilee Hospital maternity no enso bodwuma sanso na ultrasound na fe electrocardiogram machine enso aba we ni scan biabi ye betwa bi edi amount afe cancer tin honom bibi ekire wadwen so asem bi etete hu bia onfamfa ohun nya o ye da fa ho a Jubilee se brai e cancer ju honom do asem be down ma o mehwe akanselo kama na so ha no nyina enso afuru so afe clinic no enso bodwuma wani ina wo problems e ho afa be dan yen behwe aso no edi amount o sen ene nei o pese utu go pese o she anase kaka na etente osia ye dental clinic one ma o do wasem bedan ya be hwe o se ho yade nyina no ya hwe enso asan one time edi amount afi diabetes and hypertension for no fe no pa bia no chekere enso ekoso edi mamo canteen wo ho afi ubana so insurance ni bi so a ye beji na ya hwe o hwe achi akwanya odan baburu dia so amantra bridge ni so honom eni ewo 0244 575799 0244 575799 0241 784645 na one Jubilee Hospital enso edi enkomo na bibia akokama edi amount First Enterprise enso se bra ene yi se open multi TV DSTV Star Times Canal Plus AG Plus combo ni bi na opese auto yusu anase o recharge a First say ene yi boma obi mu aye kama ma bia enso akokama edi amount me catch us achim dan hanum nyina upo bia owonim dia enso ewo nei na se eye decoder se ho dia nyina First be ma anu ntino be piem a ye penya kache na oba bunya settle na fi extra decoder se ni da on ma be san abodwuma mretenten edi ama ye wo TV ho Hisense Asano LG Samsung mechire type bia bi na fi brand bia bi bunya bi ato o ye First Enterprise TV one mount decoder stands ebi ho remote control TV dia ni decoder dia na ebi available enso our First Enterprise yatonton AC horsepower biabi any brand biabi obunya bi ato our First Enterprise e bia wo de no satellite any AC no fort aba honfa fort bra ye be hwa be CC fort na amawa unsan enhia sa ohaw ne ebiu fenamba yi na oni endi enkomo 0244 5715 0244 515849 0244 515849 and 0269 305 785 na one First Enterprise edi enkomo yani Ochmesi Sport na ebo nhwani premprem de ye fe Nanes Palace sanso eben shell filling station no ebo achim odan obia ekwa Ramen Babin Saloon akoyi ni ti enu ntin awofo mo man so mu ko school se nei uwo fie uyuti da kwa adwumam de kopie mu Ramen Babin Saloon na fi yen you kama na bibia nso enko kama emfa emam achim dan Roman Johnson hono no ahwe achi akwan a ubehu ye ne Mr. Sentims ni fie no ebe nwope ababo mpa Johnson ne fitin shop no na ebo nhwenim 0208400859 ana 0552716777 na ne Ramen Babin Saloon enso edi konyimoko we bi kan no maso yasen a agudi emu nsem edi Asia ene anope
Yanshan Sauna send down Pensa say Free Ghana Division 1 League Nimu and the games outdoor bedukino and so to Janadani area one as a game set to ja and then I am Monday 21 and Nania Etranfi on a attempt down Kutukuri House airball 3 p.m. game no to ja and then and I say etofem Odani area one Nessa Yankopon Adma Oko United and so Etranfi on a Ankuti airball Homestars Evertranfi and it's Subribi and so Abo any Akachi Ostars Etranfi Crystal Palace and so bonafin na God and so atran finish sympathy and so e dia boni away games outdoor na division 1 league nim to dwa zone 3 nim a medimu enkomo no e de ejaw midweek no atwa so Ghana Premier League nim match day 25 and no so e ba so ochina na games ni na and so top form Ghana Premier League ni emo na first game no e ba so Akron Park takwa no miensa na sa game no e ba so china mediama any bolboko FN Accra Heart Folk Eddie Ebony Betwaso Kwando Sports Stadium also no Bobokua ye fan Heart of Lions on Betnafie na omane Accra Lions Eddie Aboni way the battle between the Lions ye no Jatanankasa enso Ghana Premier League ni emo afi na Segle Sports Complex no Real Tamale United Evertonase na Oni Nations FC Eddie Aboni ochina sabre na so no na kopim bebi a Dance Park no bebi ani Gold Stars omo ene Karela enso Eddie Awentam so afi Theatre of Dreams de uno Legon Cities Etnafie na one FC Samates enso Eddie Awentam so sunyane Coronation Park no bofa kwatano enso ebetnafie oni Adwuma Stars ebebo na afi Brekum Golden City Park no Brekum Chelsea enso atnase na one Dreams FC Eddie abo eni afi kopiemu Accra Sports Stadium Great Olympics ebetnafie na one Bechem United enso Eddie Awentam so games so nyina no ochina na ebaso Thursday Kumasi Metema Asante Kotoko no nsia Baba Yara Sports Stadium Kumasi Kotoko etnase na oni Inswatraman Eddie Aboni way midweek Ghana Premier League no match 25 emunkomo na mde jaw Yenani enremu our dream service ni common film farmo and from Dano Penas head coach no ayo perfan Abdul Karim Zito no and so de come akra ababe jana no da Ukraini enremu Kumasi Babanya Sports Stadium ni mu a na se enkulumide ekode mo start Mali for and mo ekote de so mo qualify ahead of them e se prempem no ka say na se CAF Confederation Cup no Dreams FC enremu our semi finals mo hwe ni mu so mo Zamalek and so ebebo ni no and de come akra ediaja na no other after say omne bobokua ye fe no start Malen for ebo game ni wie no o ka che ne boys ni na so omonton ko so ntere Kumasi na fe omonhwe game ni bi eni ti game etodwa Zamalek ene future FC for edi ebo ni no omonya bi hweye eni ti aboam ye papa omoko fie na fe amakototo ni amanyankopon Adwuma na sem game against Zamalek no ometwi edi form so ye ntie coach ye fan Abdul Karim Zito Zamalek they may show Kurada, know how tactical discipline the North Africans know. And yesterday, immediately after our game, we didn't take off to work. We stayed. I told them that Oma Brent, because we are going to Breku. Why not pass here and go to Breku than to go back to Accra? So we had the opportunity to watch Zamalek against Future, and you know already you don't see the difference. The same game, and one is on what here, but I know that make geographically, obviously, the higher you go, the college. But in the game of football, the higher you go, the more. So I know, sir, we have to work hard. We have 2 weeks to work hard, then face them. Luckily, again, I have to plan well so that you go away. Then you have favorable results. Ever push here, we common biana se coach fan Abdul Karim Zito Edijana na no eba besino na fe auditor chese utani echemo Ghana Premier League ni mu a na se diama enkoye enso mfama Dreams FC woboko no kra o hwe position da se na senso ni na nini na enso ene se place odomo ebo ewo CAF Confederation Cup no no omo a na odomo ebo ewo Ghana Premier League ni mu no na emboa ema se diama enkoye enso batutu niama ama niama dane ediama Dreams FC boboko no
maintain myself in the Premier Division. So when you look at the rest of the matches, we will not go to the division before maybe about the fourth win. But I accepted, and yet it's social media man. We also had the same problem with the Copa. Because the same place, even Chelsea, the same problem. Me can't tell my only need that problem because we have at that time we are registered 60 or 40 something players in the league. Until you have equal there, we are but of late, they are very, very alarming. Ahenkan Sports. We am commander say head coach Edema Dreams as Wobokono Abdul Karim Zito and so dia ene anopai. Yeguso ejina Dreams FC Bobokonum na former player Edema Boboko Feno aye asande ko na fe Accra Hearts folk nidin ade air chance Sampon Taylor do na fe ne Charles Taylor papa enso akasa da fa Dreams FC embodne bo mo bo enso our the CAF Confederation Cup emu osin prempren de obi no betima akasa Dreams FC awon bo mo homaden so our control mutu or the CAF Confederation Cup no na wo hwe bon na mo bon na ma determine so mbetime raise Ghana flag ne higher na bibia so akokama ed amom ochirema teams aka nyina kotokone has nya omunsu bibi MF Dreams FC ebora mo bon or the CAF Confederation Cup no emu obi bia obeka se Dreams do maye no enso bubia na nipa no onyum football oma ya ade a ashoku obia wo hwe boys we bo a no mo bo amon lex na ye bo na so hwe compared to the CAF ayo omobona omodi terms on be say omodi Ghana frank and isi oma Ghana who sign omayama teams aka na so musua me hwe match na me hu say 1-1 na mo gidi say still betme atikan because no omaba mu hu team na say obobo na obia press obey bibia na kire team work no abo ombo hu say obi individual correct is obia abo we kwa na we aba show na friend football so but the American say your coaches bi o Ghana yen uye ni ye be kan wa ye ni ye be I no nche say town person Ghana football no ekoyi kozito ne domo me fi say the my year Dreams see and share we say your feature of your coaches ni go make you handle your team e dey move forward but san koye nso aya ne be sabe Ahenkan Sports. We Charles Banier Koku Sampon Taylor one friends one ma okoso esanso edeka ho say ohwe ne Dreams FC enso aye or the CAF Confederation Cup no ma o ma show say Ghana football no enwuye ball no mo ball e kire say Ghana football no say ense sa hwe ball na e ball na e kire say e football na ase because hwe edin na let's start ya chi omudin sa me no ma ball bibia en kire say football na kachi I was say there e back up na yire ho because yire ho ayo future your national team no by all means your coach is omu team scout with there because your coach na scouting coach nti wait ma scout because onye proper coach be handle blaster no Ahenkan Sports. We Charles Banier Koku Sampon Taylor former player Black Stars former player Kotoko former player Hearts of Folk them come on the giant yenda ni enremu Hearts of Folk nso aso ni nkomo emfemfan fama enda no pede na so na ni enremu a na national chapters committee no omokasa mafo opa efane Kobe Jones na Kobe ade nkomo aka de just supporters am support Hearts of Folk ni na oso dani enremu asisi ide Hearts of Folk team no oso performance ni bibia de eyemo papa ewum se omo consider omo bo games asem oguso omo lusulusu kode anano ada amotena fie ama bia ni go star ba chiomo ebo ne kana ba ko amatubiante na so performance emrante no eda na dia na so ni papa eni ntino ometo niama na feniama enso adane ene maboboku a ye fan Hearts of Folk. It's something that you can't interested. Now I'm not sure that every Hearts of Folk supporter ever thought we could lose successive matches today. In summer's game, I think it was a game our work should have been dropped. Yeah, Kasa and Afi keepers blunder nominal there. I think there is no come. I might say we will be almost there. In the first half we created our chances. Even the second round, around 65th going in now in the net. Most of them say now I've really almost no draw. No one did down and you know that. But it became worse when they got that goal. The goal also came out of that goalkeeper error. But you can't blame the keeper too much when they carry because with that error nearby, I'm captain research I go. I would have been difficult. And I know it's no more plans in the draw. But we fought that and taken. I mean sometimes the game is like that.
Ahenkan Sports. We are commanders and national chapters committee for Kasama for the man to folk Kobe Jones Eddie Ejana Orieno and our power no and a national chapters no about chairman na Fabian Swakoye Edemano. I am Mr. John Vanderpoy. One also adding Kuma Kadia Ja Endra Nandra Kopiemo and the supporters in the place ni be Eko Kodin Kuma Kocha Nema Bibre at the Emona Orieno and Siwa a branch for Salif Ibrahim no among 1,000 Ghana cedis Ebon Abaso so no and a player of the month the modern boy Aswani Papa. And so our heart of folk Bobo Kun. We agree we need empty management share. We need 1,000 a month. The month 1,000 a month. We need diaspora for them. We are personal as Vanderpool. We are mini management Kasaya. We did 2 months. We did 2 public space. According to vote, I come and send season, every month the player of the month, any management that come on master and said that next season. You're being increasing. The most disciplined player of the month is right. Next season, they're being a player of the month and the most disciplined player of the month. Now, price tag also increasing. Into a motivation. Now, the airport attack on me, say, we bring here and show, we bring here energy drink to refresh you. Until we are talking now, maybe ever support you. Now, when you're encouragement. Mumbo Modi and Winnie, my infant drinks me so Ahenkan Sports. We are commanders of Pano Ashanimus and National Chapters Committee no Ababe Chairman Eddie Amomo Papa friend Mr. John Vanderpoy Eddie Ejaya Endra so dia Chede Bibre Ekwache Heart of Folk team no ama bia ekoye de mom na no sia na free players no so down senior papa said the obey no asomani and into omo so ba kokonko na from game a am ne media ma ekobo no nkrumdie no ekode mom. The was in India, the anniversary, said that's the man. You need drinks and I toss on crown, soon be a no place in the that's a big Ahenkan Sports. We and so I am commander say how to folk place no and so edituja. Na yempiemo our fusa football mu sa game so ye born say ball then so ye born no grass so we know ye born our cemented court so 5 aside and ntino nipa 10 per enagina so ebo unlike footballer na say ye 11 aside no fusa no 5 aside yen san so embo ewo grass so nemum cement court so na ye bono na African games na eba so we pie ma fusa na Ghana ya di won pa eno ntini Afcon no ya dia yen so ya qualify ya kakobobi ewo Morocco Ghana ye kopie mu all group A yani host nation Morocco Angola na Africa Zambia na group A group B no Egypt Libya Namibia na Africa omaya ye fan Mauritania na omopie mu ewo group B na 11th April na Ghana ye go first game against Zambia yabo game no Prince Mole Abdallah Hall and no Rabat Morocco honum na sa game no eba so captain Edema Ghana na se ye fusa team no Timothy Kantanka echirema o my preparation bibro na say yom di erumu sa game so emu na omu game omu Zambia di bo ni na for tournament nyina no omakonkode na nkunumdie enso akoma Ghana na after the games nyina no omu asho Ghana for so qualify enso akọ World Cup and akọ pray for World Cup trophy no. My name is Timothy Kantanka, the captain of Ghana National Futsal team. We've been through 3 weeks training session from Pram Pram before coming to Morocco, Casablanca. And the journey wasn't easy. After qualifying from Morocco, we came home from holidays before coming to Pram Pram. And it was very tough from the beginning. But now I think we are ready for the tournament. I expect a victory tournament and a successful tournament from the Ghana National Futsal team. We are qualifying to the World Cup, and after qualification, we will fight for the trophy proper. Ahenkan
Ahenkan Sports. We Timothy Kantanka on captain Edema Ghana Fuxa Tilma Kopiomo Morocco Omaf Kono and also Ebaso Ghana first game ye born 11th April yani Zambia and Ebo Yankonko phone close to the UEFA Champions League no ayadia nese qualification and so air koso and now Kopiomo Emirates Stadium na se ada boko FN house no more etnase na omni Bayern Munich at the aboni 7:00 p.m. and as game Ebaso Grand Nebek referee office Sweden ojinemo enso edi esa game no afio kopiemo enso estadio Santiago Bernabeu onso Madrid omo etnase na omene Man City enso edi aboni Franco Silexa ono ojinemo center referee enso edi masa game Real Madrid etnafie na oni Man City enso edi aboni ni ehom ochina game mienu enso ebeba so Civitas Metropolitano Spain no yade bolbo ko FN Atletico Madrid omo etnase na omni Borussia Dortmund and so at the Aboni 7:00 and as a game about so Marco Guda from Italy on a Oshe Edisa game PRG and so about Nafie na Omoni Boko FN Barcelona and so at the Aboni Park the Princess Anthony Taylor from England on Ojimo Edi Sakimo. No other head coach and my Bayern Munich Bobo na fan Thomas Tuchel what did come at the as a game on Yakupa Adman Ray to a Jano or say Arsenal for Danny Eromo Yipronmoa Nese Omo and top league in the table no am be a koye de papa there na so say e ban in terms of Champions League there na say ban bobo no eni bibia mu e che Arsenal and the experience kitua bi and e bebo Arsenal boku no sir the experience kitua bi na bebo Arsenal boku ni there and Madrid for and we say create intimidating atmosphere and I'm work with City oya sudo oya am City for no ball am so ni mbodo do no man hwan fa ne man welcome na e carbon hotel no so kwa dia anhwa na asem asi ense Bernabeu enu ntino create intimidating atmosphere at the City na enu ne say almost Bernabeu stadium no say Bernabeu stadium no ye kataso na so be kataso unless say okoji eye approval from UEFA enu ntino reporter ban say omo pe approval from UEFA say City game na nyumre Airbus no Bernabeu stadium kataso na ma 80,000 supporters as a white ako stadium no eno babua na intimidate City for no amotima City for no asho mena e was Spain Santiago Bernabeu na nyame Adwuma that transfer article ebo ko fan .1 no na reporter toja and say article for player brand fan man face the pay akwa kopra and into 100 to me and tonkum Asia can be and from Atletico Madrid bobo no Arsenal force na mo say ena nwumre omo game omo ne Bayern Munich ebo Thomas Tuchel akasada fa ho no e na omo chiema omo say he omo catch Arsenal supporters ni say wa unim na owa damfo oye Bayern Munich supporter na be 20 kiti da man no ye be ban no ni nyina ne say ye da Bayern Munich for omo game omo ne Copenhagen and Lazio ebo ye no omo to fireworks bi e ko park no so UEFA engine tum say no UEFA ban Bayern Munich supporters no say leagues akoma ni ya away games no omo hwe no manko enu tin Arsenal the warning akọ e the ama omo fans and also omo supporters no say obi anhwe no 20 kiti ba kokra afama boboku FN Bayern Munich supporter bi amhwe game ni bi Emirates and then Manchester City so mu Ramo and so West Ham United omo kwana so nkomu na and say branch fan Lucas Paqueta no omo no edin commercial branch saman omo kotebri na 7 pm City bobo kuruma besi akan ediamom Eric Dyer spend 10 years with bobo kwa ye fan Tottenham Hotspur na no kase de prempren obo loan edi ama Bayern Munich bobo ku no January mu na Brighton emove ekoye na nia eba ne say papa na akasa o say head coach ene oda ay bobo ku fan Tottenham Hotspur no Ange Postecoglou no azapa no on chatatis bia camp okwa no say hey munchendi na mo bo che wutim bo chakra ha e wo Tottenham training grounds o say no tatis on we gina ha e kare kin gina ha o say da bi no tatis Daniel mo tatis ai mo ko ye mo fa bo muntu nya joge o ya joge mo fa bo mbo 11 anti Eric Dyer bolon bosan so we jaba Tottenham Hotspur o say coach no on that is bia in the neso in fact coach Andy bon ko 11 la side no match no mabo na bibia so akoyi da mo Liverpool some coach amam feel the also mo Sporting CP 3 years that's Ruben Amorim how many didn't come on na ba yankai o di they them say that coach who has so grand porter so rem o ayas na no ada mo tenase ma final fo bo mo nsia
carry 3 points on modom da 6 ewo Eddie we say ukopie mu ewo eye Hollanda omu de nanka ya to say ban mu ne chidie ni bi ayast mi G League ni sa cause ne bonne konkan besisi ade adane isa da omu da 6 ye dan ye bo mu nsia ne ma nkoye mfa ma wo boku efe ne eye aya Samson nti omu so mu wure mu former Chelsea coach Grand Port omu ne Edin komo say season we ekona wie ya oba ba jibo boku na wa coachi no ma we say results papa bi enso be fit Grand Port akache aba. On this note, ye gina so na den semnes ya na captain in the morning wo bobo for yamanfo atwaso amamidin ade Joshua Kwabene Jeremy Joseph Fadjute nka Raymond Achete Rat Benito Mauli na afi Daniel Denchitna aye konsonechi pian voice na tum ade maye yidisi ya captain in the morning atwaso kopim tama nondu ebebo. Ahenkan FM. Adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM.
Ghana Adisiye, Adwuma Ofore Amanfo Emamo Achen, Edeba Ahenkan 93.3 FM. Ah. Yeah, the Asidade be call Eddie Amada sports team. Joshua, Kwabena, Jenny, Kofi, Ejiri AJ, Ben Mauli, Daniel Denchi. Yeah, to us so. Some 41 minutes after 7 a.m. Matching your most authoritative social, political, religious, and current affairs breakfast conversation. Still airborne. Tell a friend to tune in. Nayan Queen and him. Offer me all boba. Ofuri Amanfo. Ghana Adisiye, Adwuma Ofore Amanfo Emamo Achen, Edeba Ahenkan 93.3 FM. Isaac Owusu, also good morning. Ahenkan FM. Ayiko. Or the free Achima Boabo no de buy. Senior Sly. On your politics, I don't pay. Crispo Fufu. On also your politics. Teacher Kujo Tepa and Yenesuso. On also or your politics. Yeah, that means I must say. Mama joining a young who, yeah. A riding coming in armor home. Ah. Ishira, Namishira, Mama. Okay. Enti ene eye Apostle Samuel Amponsa Frimpong, Christ Apostolic Church International Chairman. Ene eye na woda. Enti happy glorious birthday going out to you, Apostle Samuel Amponsa Frimpong, Chairman CACI. Live long and prosper, and of course do you have a good one. Apostle Trinkwan. That's right. With that, Ishira, Namishira, Mama Wadum Nebusama. Ishira, Namishira, Mama Madum Nebusama.
Maybe. Ah. Ishira na mishira o mema madu never sama o. So once again, yeah, well, 1 or 2 birthday we be wa ha. Me ko hwe ma die ni mu no. Na me ka say na hwi nim. Ba say abetam. Ade ya no mo share da na. Okay, so let me start with this one. A glorious happy birthday going out to you, Samuel Kobina. Samuel Kobina, you are 32 years old today. Happy birthday going out to you, Samuel Kobina. And to you, oh dear, Udin we na no odin yo. Chene chirema na azade. So happy birthday to you too, Judith Chene Chirem, 22 years old today. Happy birthday. Rita Opare is your birthday today. And of course, Reverend Solomon Ankama is a brother. And I'm for be so for. Edi Osofu Solomon Ankama. Movement and all friends saying Dosa prayer then. I'll check it for you. But also echo Alabaster. Osofu Kufi Drew, Prophet to Drew. I'll pay me my watch. May my happy birthday. Reverend Solomon Ankama, it's your birthday today. Wabo modin afei me boss ba kope. What I mean jumping in the member echiri. No I can ho asem. And unti ma fa Freddy Flexi, 29 years old today. Happy birthday to you. And then I'll do this one. Na me call back to me boss ne ho. Oscar Nana Chum Berima. Oscar Nana Chum Berima. I'll pay him our happy birthday. Baby, I will be here. And now coming to my boss, Alfred Akrufi Okanse. Alfred Akrufi Okanse of Media General. Ghana Tonight host. Boss, I'll pay a kaki to a bin kamiri if you are. So happy birthday to you. Alfred Akrufi Okanse. It's your birthday today. Live to be 93.3 and beyond. And of course, live long and prosper. And do have a good one. Alfred Akrufi Okanse. Oh, you're too much. Apostle Samuel Amponsa Frempong, Chairman, Christ Apostolic Church International, CACI. Apostle Anope Yamautin. Afi me big sister Equia Sontolistic or Accra FM. Hey, Charlie. Anope you watching. Samson na poma chiku. Poma chiku. Anope wants to be watching. Oh, Power FM. And may you see me form. It means you am form cry. Sontolistic. Any poma chiku. Muye too much. Riding come on. Na onti na ni mu fa nkyere mu nyina mo amudi ma wo de ne no awurade nya mo kese makoma so ade awurade ma ne mra mu mfa ma mo niema bɔ ho mpa ya che ɛna awurade de afe aka mu fie ho no onsesa niema ɛmfa ma wo na onsusu di adanse ne bi
ewe Yesu din mu amen yempa ebo aye body ama wo mu a ene ye o ma woda eno no afei woda chinti obra kwantu afutu na de sun ewo mu ada romane braso ye de beto aso woda chinti thank you na Weba choma yemfa woda chinti obra kwantu afutu ni adesun ewo mu no ma yemfa nto aso emfa mawo baby a yewo sisi a enie yese if others can why can't you? If others can, why can't you? And I say, why can't I? Bisa ho sa brofo ni aka de beba yan kase kase mu. And your question so ni ye bisa say, if others can, why can't I? Anopai when men kasa brofo ni mum. If others can, why can't I? If others can, why can't I? If others can, say obi betumi aye, say nkrofu bi betumi aye. Ada na mi ntimi nye. Yesi dan. Yenye obi amana timi esi dan. Dia ye timi ye obi na ye. Odi ahenkan kwa me yebo na ye. Eni nti se me nso so me pese me ye bia. Se odi ahenkan ya de ntra mi ntimi nye. Odi ahenkan is a human being just like myself. Emoja e fa me mu na no abi na fa ne mu. Eni nti se wa wi ata so asi agina se dia me pese me ye ni na se wa ya ade nti na me ntimi nye. Metumi aye. Anopa yi katsere wo kra wo ti wo mu se wonso ubetumi aye. Yei. Onso ubetumi aye. Se binum aya wonso ubetumi aye. Obi atumi adi mampanyini Ghana ha na yeye na oye nipa na sebe enye emoja efa yemu foforo bi na fo no mu a katsere wo ho se menso metumi aye. Ade na obi aya me ntimi nye metumi aye. Obi atu kwan oye nipa te se me a mensu metumi atu kwan. Obi aware oye nipa te se me a si waware a mensu metumi aware. You know anopai di wabra bomu nkomo bisa ho nsem bibiri se obi atimi aye weyi a mensu metumi aye. Ade ntina me ntimi nye metumi aye. Ka kire ho se metumi aye. If others can, why can't I? Metumi aye. Bisa ho sa asem no. Ubisa ho ya no aka kire ho se metumi aye. Se ebinom aye amana ye a. Se ebinom awo ntafo, se ebinom atukwan, se ebinom esum nyame, esum ne yie. Ebinom amom ho kwan ama awurade yusu wo mo e de hyenkom awurade e de wo mo ye adwuma kese wo de wo mo sanyarewa wo de wo mo bua nipa se ebinom amom ho kwan ama awurade yusu wo mo a ade na minsu mintumi ma me ho kwan mensu metumi ama me ho kwan enti na no obi bisase enti abusua we de eyimu ye hwe ososofo betimi apiem yes obi ama ne ho kwan ama sofo apie na busua mu a ade na mintimi metimi anopa nkoma me pese yedi wo kaa mu no enkoma me pese yedi wo fie ho no enkoma me pese yedi wo dwani mu no enkoma me pese yedi wo shop ho no baabi a yebotire yeyi tire baabi a wutie me bia no nkoma me pese wo woni nkrofo e beba ho die ne se binum atumi aya ma na yeyi a ade na mintimi nye metumi aye ama ebe yeye obi atumi akọ school ara mi ntimi nko me metumi akọ obi atumi atukwan ara na mi ntimi ntukwan ni bi me metukwan ni bi obi yare ya ma ne ho atone na o na edi adanse yi ade ntira me so me yare yi me ho ntome me ho betome senia tie bia se ubo wadwene po se dia me pese me nso me yeni a you can as well do it obi abia adwuma ayeyie ada wuntimi nye ada yedi mumienu gina ho no mansonso ye wo mu ahu da bi yetwa wo ho a ensu beba ono no de na beba se yetwa mu nyina mo ho na emogya na beba na so waye a onsu betumi aye enti ka kira wo ho se wo bi aye ebinum aye a
ade na mentimi nyɛ metumi ayɛ oda achinti erade nka ho no nti na nim nkyerɛw na ɔnom mmoa na wɔnhyɛ wo den yɛyɛ nipa nti duru bia na ba mubu otumi ba eduru bia etumi ka nsɛm bebree o wɔn de omutiri na yɛ ɔmo nya boafoɔ ne awurade anopa yi wa me yɛsua hunu sɛ oyɛ nyame a wɔso na ɔkron na ɔte mu na ɔso sene yamane ne yɛ haw ɛne ndi so obi aya na se yɛdwan kɔtoa saa ɔkakraka no a obetumi aboa yɛn ama yɛn so yayɛ ama na yɛyie awurade nti na nim nkyerɛ yɛn bie mu na ɔnka yɛn ho na yɛnya gidie sɛ obi aya wɔn so obetumi ayɛ sɛ obi aya wɔn so obetumi ayɛ awurade nka yɛn ho bie mu yɛntoa so wɔda achinti ɛno nti yɛbɛkɔ akɔkɔfa da ubon krata mbɔso no so de ato adwumadie ne so de ama wo anuanom atena ase ɛwɔ ha miss nyako a atena ase anɔpa yi saa nso so ɛna kwaku ɛnin kusibu adum nso so atena ase kwaku apomɔkɔ deɛ achapomɔkɔ na nso nyame adom nso me ho yɛ pa miss nyako apomɔkɔ nyame adom bɔkɔ ɛdɛ nyako a miss nyako a ye madam bi o kire ya de ye madam bi o kire ya de ne friend mi sinya ko na ene de afia ase no mi sinya ko ma hu se ma hu da se mi sinya ko amu na ye de bia ma mi sre de bia mi sinya ko no sre na anopa na mi tie news ɛna na wo kyerɛ sɛ yɛkɔto aba a yɛpɛ obi a wadi 18 obi a ɔnyɛ dɛn ɔkeka nsɛm bebree obi a gata de on mo nko dem se mi ko dware mu nsuo no obi a na wanka se kom de me medi wacho obi a na dwum do fine wa nkrofo a wo yɛ saa o ɔwɔ a na ɔtea mu akom de me ɛno ne medi wacho ɔkyerɛ de obedi so oni otimi didi fine so why obolo yi odu aduane ho no ayɛ oblu alarm wa ma no so nkoda sɛ di tira ba akɔrɔ ka asɛ mo na mo bere no ɔno kom de lo otimi ko jiro bia bia no wa mani bi ba ko so no ka ba no de nsa boso pan ɔno mpo ba o ɔbɔ de nsa bɔ ka ne so taxi ba no de nsa bom
Ada no di mate ana. Oh, onam kwan na oba no da bom pan. Obi gine ka ne fa ne tirim. Ba empathem a service so mo ma se o fatan wa. Aha ne de omo do. So mu ni pa ofro a mo ba system ni mu. Ana ya omo ko sese omo firi ba bi na omo de omo ba. Because I think say sa issue we e ba ye ma omo kan ho asem kakra say wo mo a ma dwene mu kan omo ne do so ha. Empathem ha omo ni psychiatric we bia wa ha. Because that's what now they too much. E come here say every month bia you hu fufro. And now omo ewo mu dada no so to me yira kra hu ba bi omo ko. Latest song. Every month if you mu latest song. Latest. Oh, too much. How much? Sound. Wasn't ka ba wonim say ye wo institution bi wo ho no mo a omo adwuma no no and once omo makwa mankrofo nante basabasa sa Ministry of Gender, Children and Social Protection. Ministries ni be grown ma mi hu omo ade bi omo yi o. And what's all my ministries be grown Ghana unfili omo adwuma like unfili omo adwuma unfili he. Omo we mu ye mu nkrofo bebre. O kon na so unfili sa ministries me ba you respect omo adwene mu aka won, which is really bad. So obi adwene mu ka no a omo were right still to live. And your minor said yes we be born ho ban. Nti saafo no ofa omo nyina anything your psychiatric we wo ho no na ade omo kɔ ho. Okay. So na amakuro mu aye kama. Na we die program bi kura koso te se o mampani bi kura bab round no. Na bi ne nam ho. Oh, mfiu. Oh, nti mpanifo no yebesra mo aye mo adwuma no. Omo mutu chichi omo ayifo. Agona so do mbedi festival mbe chichi mu ni na. So mbedi festival dia. Mbe chichi mu ni na. Afri kro mu. Mbe yom de ombe ko hu ba kokra wata. We are no mejeja. Minimum say we bi omo. Asem ara. Okay, enti eneno de mema makode obon krata ni mu ntentem ho. Mu wia enra na krata ba abonten se nyame yadoma wo chena. Bremu Central Municipal Assembly. Koto aba. Yes. Na candidate ba ko obebo me kwama omambo adwo no. Candidate kro no aso wo san ba biem. Na o say obenyaba. O so obenyaba. And I said there were assembly members for no ekoto aba ne ho. Ba me chese obenya ogina. Why then anybody abe no nya sanketo o. Hey, any pa bi nso mfare etu de mu nwie. Mu wia ye no mu bedi nkomo. Ye be sere won. Assembly members ne ne on be kasa kakra. Na ya biebie ne ma bi so a kire wo mo. Say sa candidate ne na e ba omon reject ne nhye nyame den anuonyam. Monkomra. Anopa no watwe abapon minute mienu ye matiefo ni na chimama kwaba. Eba Ahenkan 93.3 FM so. Eye de obokrata na wodo abedwa so na poso. Eni asi adwa no peye de baba so mu ani die kwan so. De me de be hyase eye daily graphic. De wo krata ya de be so mu eye me kwaku anin kusi buadumene efia ampofoa. Daily graphic de obokrata na o chese Ghana Revenue Authority omu Commissioner General ena wabawura sesi o ma say HIV yarewa no wom de ehunduro eba na we ye first batch o de ba wom say efiada ena beba bonten eno na ye say January 4 commissioner yi sasim we wabawuram ya okodi hu dwuma bi daily graphic de obokra takro ya san bo amane say ye ba beto ba afi na afi abato no abato commission wom de aba betudwa ewo krata mu kire say registration no voters registration no ebekoso May busumi ne da etoso kosi May busumi ne da etoso aduonu nson na se keka kobeye busumi ba kwansa nafu aduonu eno mode ba bedi sa dwumasum we daily graphic amane bi eno no Abusia medi daily guide da obokrata no ena etoso de amawo na odensam abapa yase Ghana Guinea Bissau Guinea Bissau se hwan no Bissau Wonom akaba chirimu enyansam keto akora dwumadie bi ba bekoso nkitahudie bi a efa amamuo ne say yebeka ye ho abomu aprimpuntuo ho asemo ti eho asem edaha na GRF boss Ghana Revenue Authority wonom pani ya yayi no no so ehye bose obekoso a no so aba behwe se wo mu oni wo mu didwa no
omunkita hodie no bekọ waawa ne ntiase bia bam na tuotua no omatimi agege ne ntententem ewo kwan papa so okrom ha ti eho asem eda ha na asoafo no ena hwa ehumasuan nsem so eye doctor ya wo se dutwum ono nso mfoni eda ha se tafa na sem a wo kenya danse free SHS se de nkwada ekodo doso pa kwada wo mani abede so mbe control so suku edoso amachese bu wo mso kra ehumasuan ye fa ye de wo kro so san free SHS ti hu nsem ena eda ha na owura samia wuku ena ono nso eda ha wo kire mu se Ghana fo mumu na Ghana mampani abedi akire Dr. Alhaji Mahamdu Bamia wotu Frank Adia MPP amanyoko no be mampani 2024 ya nche bia kato na abro ne yekoto abo enti on de woye campaign di Bamia ho adanse no odi akire mo se ya mo koto aba mo nto abapa enche no mo aso Dr. Alhaji Mahamdu Bamia yase wono so wo makwa kolanche ade bi ade sa ade no Chief Justice Mame Gertrude Araba Esaba Tokonu omone no na aye enkaba chirimu a chise womudi dwumadie bi ba no beboa matentre ne nsem wo akonanim akonkan ewo Ghana ha enti eno nso mu amanebo eda ne ekopetre a eda hono mutafa wei aye daily guide de obo krata munsem DMD twaso aye the chronicle de obo krata munsem na se de fia call free SHS mu kokan wasem no mensu meka free SHS mu asem na nso we de ayasem foforo so afo hwe Ghana ehumasuan so education minister Dr. Yaw Osei Edutum opanyini foni da sei asem o kan se free SHS a aban di ba yi a ama enkwada bebre mabru ni bebre enya kwan ko school nti ama HIV AIDS eso atekra te Frezi tezi ye nyanke wu. Ye nyanke ye wu. Hey. No mu nyan anyway. Report anyway. Statistics beni. Boy. Okay, say bia bebre na nye omu school man komu wo monten na obi kura na omu kodidi na omu kwagege. Je bia nipa no school no be man kwa pena mia na unya. Empo na odi akoma no eno kostum ban so a okosunsua no ma bebre minim omu nkyire mu ba mi sa na mu no edio enti yesi free SHS enkoda bebre ba nya kwan kosku ntina ma HIV AIDS eso ate ewo Ghana anu mu sei so afo hwe Ghana hu masua so ena e kasa asem we dem di wie ewo the chronicle mu anopai eye Chief Justice Mami Tokono ena ma mi kire se oman mu ye ade bia de ato atembuafo so judge no we de obeji bribe obeji ska no wabu atentene ne obeji ska ena anas cry ye hu documentary be de ba ya hello baba said they woni dada no o de anya no fast enti ayade da ono so wasem de kokko to na se ye kobu asem na uma judge ne kakra bia obe ne kama ma ti ayade da ho eno na Chief Justice he kire se sa tag ne dia tag ajaji fo no obeya adwuma aye firi ono mo sa corruption tag ne dia mom no obehe no aye nsakraye e wo sa ade no the chronicle anopay Ebusia me the Daily Dispatch the obokrata no ena eto aso dia mawo na Abu Sakara tesi wo mu no amaba wo so na wo mu se wo mu kuo no amate no kofo bebre be so mu dwan kuo no Alliance for Revolutionary Change. Enya sam keto weda abrowa be da join bi. Abrowa movement be na join. Alliance for Revolutionary Change. Be da ka. O be da ka na okopie kuro ba ko so de kra be. Adio na ko kitikiti am okay say ko ne sunti. E wo say din so ya kase. O dream bigger. Now on your messages soon tell you where dream biggest they ding kakraka entre enti wamusi wam alliance no mate no shubokuo no mate wo kresu no ala nkwadwo kire mate ne Abu Sakara wo mukuo no wamusi emu ode ko fo peso wo join kuo no enika pa na yesese na nado dan kwa kufu wato koko obuo mu watum
watum papa yes obe wan chemu aduonum wotwe 58% from 20 nek call 928 per ton. Okay, say 2,928 Ghana cedis per ton. We dey come say some for brabo mo kene ko betwuma da papa. And from 2,928 Ghana cedis per ton to 33,128 Ghana cedis per ton. Ti ehun asem eda akoko akuafo ene na omanfre yeye mra. Enche hanom wanso National Petroleum Authority MPF wapeni Daura Hamidi ene omonso yeso omatwro nkrata pa ade ama African Center for Energy Policy for na krata omatwro de akonyina daye prices bia sese ababa fuel ne gas no mo ne hwan mo de ya tutututu so na ekuo no so ebe chechem sese ade ro mo ye nenye ena MPF nso ede nkyerɛkyerɛ mu foforo abaya omu kyerɛkyerɛ enioma mu ofa prices ahodro bi ya wo mo de totototo eye wo mu nioma so etikratai ede aba. If you see something say something 999 eno so be aha the way the Daily Dispatch the Obokrata the mede to so new crusading guide the Obokrata so afọhwe Ghana ewumasu so na esan kasa bi mu we asem foforo asem foforo esan say osofo yi kan afi 2024 yai o chese woma akope kwan ewo entoso school mu free SHS mu ana SHS SS mo ko school no enkwada dodo no 504,800 504,580 afi nku a woma ko school SHS for no ehun akonta na so afọhwe Ghana wo masua so dia betudwa minko sikase muan so oba Ghana no se ya Bank of Ghana Governor Dr. Ernest Adixon o chese nyamianum ni kranie Ghana yesikasam totoye ekonanim pa ekoyie papa enkrabo no ba ko efe no East Legon na East Legon ho no ena nansenya obi kodwiri obi dan kura beye teze adan susu esusu pa mu aburonsan wo ma kodwiri ono onipa no mbuni na o edan fu wansi hon ma na wa na pantan baako okuwe a na wa wan sere onwiri ni na nwu na abeka so wa condemn ni nti dabi odwiri fa na wa jafa saa ena nipa no kokoye na enu na beto odwa se saa dan ya kodwiregu no Kennedy Japan nua be ma bi dia na dan ene disi saa East Legon ho a obi akodwiregu na esi nipa odwiregu ye no so second lady Mami Samaria Baumia ni nua be ma ene kodwiri Kennedy Japan nua be ma edan ne gui asemi ebeto odwa no ana esi ye omanfo afirase de omonsa atenetene Mami Samaria Baumia Dr. Baumia yere so onim hu bi ena Mami Samaria Baumia second lady ababonchen se me minim ho hwe oso onim hu bibia enti ho asem ni mfoni the new crusading guide Obokrata no ede aba isi judgment ko no so ene ya ka cho mo se wo munye timetable mra na wo mo maso nya mre na munye timetable mra ne eda so odum so ni mu the new crusading guide anopay abusia ene ma yento asomfa ma wen mede the Daily Searchlight the Obokrata no ena eto aso de ama wo na Ghana mampani abedi eche Dr. Lahaji Mahamudu Bamianso neja wose se de the digital no ewura ayi koto ne atentre ne nsem wose no beboa pa ema asem die so obi yebeku obi na ye obenya atentre ne si obi bekwa akoto obi mu na obenya atentre ne na Ghana mamra na ye adwuma no ehia se de digital ewurawura mu nti eno ho asem so eda hanom wo kan lecture na asian mo na nado dankwa kufuad we de nyame agya ne oba ti agya no ankasa na e kasa yi na nado dankwa kufuad o kire se e woso wo mo kom hu bom ebebre mu ha se mpanifu etuatua no
omunkom humbom na sa kuku abantuguo ya tuwe yagu ene ya yese bo se ku asi no omunkom humbom no munyi sa de ani fro na tan dodo baby ya dre wiase kura baby ya dre na ye wetu ayase ya two president bia ban yagu said enti ehu asam eda ha no mukopɛ 2 a ya tro ne tenten tafa no akokenka tu munche NPF wonso no yese wo mu so wo mo boa ya mo de banansen ya boa mo de abayi a musifu o matum ayi enframaje yusu gas wo matum diesel o matum ho matum no kwafo bi so mo nto mo ase nto mo so matro nkratare aba kirechem die ntia ya wo mu nioma hodo bi o mu gina so tututufu o ebuo mu o ehu asam eda hanom se kratai ede apa kakra meyi afri the daily searchlight the obokrata mu no de mede to aso ama eye the uncle the obokrata ena aba beto dwa se oman mu ukọ biaye ase krade afri obi man so a yekoyi saa nuama no te se nuama bi mu odu de edoso ne yampem bi emfa biomhyen eno ne yedugu yi shipum na ahyepo aba kama ne yakoyi ewo habo ne yaso ukọ ayi tema port wono mu a woma kandro endro HIV ni tuberculosis ndro da ena oman locking ndro na si tema port eno na samikin eku a womo adwuma ba kwa na omasade ba ko pa na de dom akoma so ne se won bebo dawro ahwe se HIV eni tuberculosis yarwa hodo bi no ye betu ase anabeba fom no womani abrepa civil society organizations no won wo chese se won san kandro no womanya ndro ne ndro na ma won be demonstration pa edi atia saa nnuama no ho asem ewanum se islegon adan ne bo din no obi ayi ne yam asi no obi nso ayi ne yam ewa na pantan ewa fa adwiri fangu no ho asem the chronicle the bokratan edi aba na odeba no odi IGP mfoni ato asem no so ya IGP mfoni no so bia no se kama na ese editor bi a wa ye adwuma chepa se editor kodo omabo okofie nyame boa ifiade wato nanan mo nse na ifiade na ye unhyehyeye hyase the uncle omabo okay maame dokono de en pepe omabo enkradin maame dokono de ni minimum aze omabo baba pa minimum no nti so de kwadwo omabo unim no dabi ti yasi fiade na wo mu firi na ye unhyehyeye ase the uncle eno no ani abusua ya de we twa to Ghanaian Times GT da obokrata no si ono de agya bosuko banti ensem no de abapa bi wo so kra ya brobro so dada na yasi ayi port hono eduro bi aba beka ho eduro enuro ya esom $40 million se sene na kusika no HIV no mo nesa eno kra mpo bi na de achen kofo na de achechen se yemfa mbesa ye ho yare okure so ye keka ni dodro ni sika da so bom esom $40 million se aba ni yenyi a alata tu ya bem port hono mo omaloke no ti yase civil society organizations no mo stress aban na nadum no ankasa president obabonidin president mfane nan ensimu bi ni yenyi nuoma na aka ye hododo kro iso aka ye ho enro ka mo beje we beje na enro so duty o enho asam na da hanum se kratai ede aba na abusua mayamra se chief justice munso nsem mo atentre ne ho nsem se baby fufuro mo so mo peso obudi twifa enho asam da na we asem we de akwa kwasi na ntahwene ya se ya chinkwafo ankro atum se wono ma hyada se me be maira omi ade mi so me be mairo me apia maya na esense ho mi ntibia mi ho ya mi yi aposifo go hwehwe mu omo boa sa apia maya na honko hoi etie kasi asa ya chini pa nkro atum so wo ma hyada twa ntro se wo mo apia maya ira
we no fragada mabem cases ni mu ayedin enti aposifu achiwo mo ya ho asam eda nipa nkron na enchance na nado dan kwakufu ado said na wo kan ba kun mo se Australia African leaders say omumwa na abantu go bebrebe no asojafo mema mamu titi bi ndi wakunwa no so no ayeye omuhwere omutwitwa so mfama wo mo ti African leaders no so omumwa mo bra yie obi abo ne bra yie a abantu go bi anu ebekoso nti afutuo ene kasa kire enkabo mu nsem na nanado danko akufu ado eka edi a kire African leaders ho asem abepie Ghanaian Times de obokraten eni pankron na che se ejeini ni eni pentintia oze ejeini ni pentintia what kan say abuku no da ejeini dai eni pentintia dabi so wo yira ye koko di eyi moti afu anta makanda na che ejeini ni pentintia I think primary or so na dabi o kan ni pankono ena me kai ejeini ni pentintia nimse ba ku yeda oh David hey o di o pass am mani po e di asem mani e be na person bi o mo ni masam kra obo ye de ye hu e di asem na ko pa be to me so no pay e di akwanhia no okay nti Nyankopon ya adom a Office of the Bremu Central Municipal Assembly and any PO boss network to so kama na aba na enkomo ni nyina ti krata yi wo mo etro no 8 April 2024 enra Tifia sermons to attend requested meeting and wo mo san ase kama in accordance with section 17 clause 1 of the Local Governance Act 2016 at 936 and section 9 of the part 2 of the Model Standing Orders for District, Municipal and Metropolitan Assemblies, you are hereby summoned to attend a requested meeting of the Bremu Central Municipal Assembly to be held on Wednesday, 10th April 2024 at the Municipal Assembly Hall at 9:00 a.m. Agenda: swearing in of government appointees, election of presiding member, swearing in of the elected presiding member, any other business. AOB. Please endeavor to attend and on time. Thank you. Sign Haruna Amadu Zuri, Municipal Coordinator, Director, no. Secretary to the Assembly. And our copy be Ediakoma, all Assembly members, BCMA Akimda, Honorable Member of Parliament, or that constituency, heads of departments, units, BCMA Akimoda, and Omasa copy be Diakoma Municipal Finance Officer, because you're qua, you're Jessica, until I see a notify. No, media brought former training in any movie and one more family. Baby, a family home pa, no, yeah. Election of what friend is saying, presiding member, no. Election of presiding member, no. Memo bia impulse obia wo bia so sa sem we yaka ya memo bia impulse obi enemri e wo bia so ade ne se ase nyina bedi no kra man ho ye wo siesifuo wom ukọ assembly ho a siesifuo wom e ho kra me wo elders be se me ense wo se sen omo ya assembly members yo mo ho da Samuel wo ho da Samuel Wusu wo ho anopa wutie me ye wo siesifuo ho ye wo Pentecostifo ho ye wo Roman fo ho ye wo Methodistfo ho omo atu hymns akese ye wo mu nyina wo ho no mo se ye bedi no kore de ama ye ho pa de enkrofo yi de ne bai ona wasamoto ma no obi asta nipa hena zi almost standing enipa ejina no unse for now no de obeti ne hu but ba ku bi o ma fa ne de ne free camp bi de ne ba wa bonyo mama yeda okay oso obekwa ma oman bo adwo nyame adom okoye nsukuro mu ayedin nti ede ben ne si ye wo sekiri jamase amatumpan na o san babio o beje de yen
Wuna na nim wade. Yeti ayi. Wuna na nim. Ye ka se Yewura Joma Hama so oba bie mu a. Mutumi bisa so wo beye den. Enti wo so o beye den. It's assembly members yesre mo. Onipa ninti mu nyina amadwen kɔ bankrom de bia camp anopa yi metesi Yewura ayi former MP nso ka. I'm very saying honorable Kwetu. Ono nso ka. Sa onipa ode camp na mo a de bia na tension wo krom, de bia na tension wo assembly, na de bia na tension Facebook. De bia na tension wo media ba ko yi. WhatsApp so. Omu group ahudrom. So hu. Onipa ba ko pe de bia tension wo krom. Eno na mo pe. Assembly members. Ye regard mo ankasa ye bumo because ye nim say mo betumi represent your interest. Into the elected assembly members no minim say binim de ye omo den a omo wo sa camp ho no. Into onu no be tu ni fo amade a chekora de gina no gina. But ye twitwi na adwen no. So ati ase. Camp na. But mo amaka no. I know most of them because we no are teacher for say obi abone bra. It means you people should go and do the right thing for us. We are not saying say chinchina mamuntumu obi, but will be a money na tena da munim ni suban. Mo ankasa kra betimi adi ho adanse say we dey your monyo ni nyame kra na ye adom a ye di no awurade gimi ebre so ya osore so koye. No o sign ba. Afa na madwen aba me ho ko reset. Still me doubt. Wa. Me still me doubt. Intina me to me can't ye fa appointees kura no nka ho. Me still me doubt. But omo nim ni omo ye nti. We are sure so oba. Oh unia. Me still me doubt cause me dear me me say me metena ha meka de a enim. Okay. Meeting meet me actually the number of meetings akoso PM of course PM seb ayi and am almost saying oba akosusu se eyo no obetumi no a jelly so ati ase no pani bi susu se eyo no obetumi na aye adwuma bom eno no ka o so wanti ase no o pani bi no papa no opani bi se na pani obetumi ayo oba obetumi ebe ma na ma anya mpani fo ma anya mpani fo okay then baby ada ahye ne so ati ase opani bi se yo no opani bi na mi hu bi da ma bi sa question mi se bi sa biem able bodied person etimi represent sabi omo adi dem asamwe minjin well me ba yes ayi for na represent omo asamwe man ye why ayi be to gu mu no ntia sa hwe cause ya ba to we gu mu no ntia omo fa no eya ayi money say ya kwa yi hwan ya say ya mo obi adin o ya mo obi adin when I say you school near where you am see ma onnom di kan fa no ye ba na se ne pen ka wa ben a obetimi represent the interest of ninuanom because ono so sa na ote so that say we there as much as said there be chencha na ni fa kura adwom by force na ni fa ba akokra nse de hu ade ye wi ase be na timusa Mama wakai mawi entinyo no omo fa no enyo no ba ka chiansa no of course mawi o friend say oh ni no ope NDC for we ye di flag bearer ye di a course pure Gabra uze tamwa oh yes wo ko no na omo nhihye mu NDC nhihye mu no ma ye ne se
Oye obi a wedi demo a untia amount na. Obi a oye we betua. Okay. Say bia obetua 10 na me betua 5. Betua na ehwa na man sha say so agi say ono no kra no yarefo. Nani ohunu hwe. Enti no omani ntia 5,000. Na number say nani zia ne ya. Me de me de hu bra. Enti na bi nani na fra ohun ade. Na na ma dwen ho a me ntia se de kire say. O kontua so. O titua so, o hwene tua ho, nsa bibia tutua ho. Na ginagina ho bibia. Unso se da. Wo na yemfa wo nyina mu ma sabi disabled for. Ena ne ye tuje gu mu akeka nyuma bi hwehwe mu a. Ena mo se udiobo. Obeji wo no kwa. Obeji wo no kwa. Because eya na otena se no dwen din a. Eya nkrofo mienu miensa bi pe se part ni omo dia o. Asi o madwapade a okoda na ode ato na tifi. Asa kwala ya tobo amano no. Hwe campaign launch omo ye wo other constituencies. Hwe se de mu involve nkrofo. Me kwa de omo kwa de ho no kra hia me yi ho no assembly ho ne de ne hia me say assembly ho ne de e wo so obi a ne tirimu ye fine. Assembly na obi a obe represent the interest. Example, to say bia nkwanta assemblyman. Na bia for example, assemblyman we want na obi a convince wa. Na say bia wanzo o problem kakra. I don't know a single out in Kwanta assemblyman. Me din na example say me hwe ne bobre me hwe na dwuma oye ne ade a. So aja say. Na me de nkomo aye die nyina onipa ba kwa me de mani tu nanimu a. Me ya menya gidie. Said they will do the right thing. Papaya. Oh, no, sana mani me fa. Na papaya nso me yensa si fam aka ye no kura mu. So ni vote e ba ko pe. Ba vote ba ko pe betumi ayade vote e ba ko. E betumi ayade enti appointees no. Anything na we a secret ballot. E wo mu se omo no mu yi mo de. But me hwe appointee list ni mu a mpanimfo yi wo mo no ye nyonyamfo a obi ndwen fama won mu no mpanimfo a me hu wo mo as appointees no omo ye nyonyamfo a me wo gidie wo mu said they will do the right thing, but the right thing, with all due respect, is not bringing back obia wabebo ekutia abo mu nyom na me hu bi da. Na me kan nani nwade nani ne nwade na me hu bi da o se wo bra so na wo sori akọ na wo se ye mo ayi mekwa ma oman bo adwo ne yekoda sori ya wo so besan ababiem na ye nso no mo accept na say assembly na akọ na eje mo atem ye hu so be ma da omo accept na say assembly members na eje mo atem etimi asa akofo aba omo na egbo ya assembly fo enso ka mo be accept omo na egbo mo anim tia aba I'm the bear 4 years in 5 years. I don't know fear. I'm beach. Obekwa mo man bo adwo. Ni nyame adom na mpawa kwa mo man bo adwo sei ya. Na elected assembly members ni appointees say onko ne be ma wukurom. Ye hu so be ma da. Ahofedua. Otobrosie. Be ma tentengra mu enwi adware wo. Eti sambra ya de ka assembly members nso mu hu be hu papa me yiri that day sabe wa me say gentia dada ne so de sia passion so but gentia bi wa wo so ane obi kun obi wiewie kra hwe sabe ne kwa de sabe na corrupt mamia sabe gentia dada nimpati ade ne nye wa de ato ho wo se me gentia dada de no sabe kaso no wa dwen no da kube ma na kaminu ni odeba ne sonye ya ma ne nso eno ano no ase bu ope bia so awunya bi nso a ko wuram ko bitwatwa ko twa bi mra miniskan odi sekan na ba ko bomb sabe ko bomb na yetumi de ensabu agentia dada pinda ono mo afina misa ko ha me wode me dabi gentia dada ne yetam bi so but on man bo adwo dabi gentia ide se ura office bi na wo besan ba ho bie mu a
ejina said you obeto open mu no okay can we now the corner samba there and said Debbie na even say private institution bi krampo anka ayo kra be more limit e wo office no mo so wo nipa bi say that office na be san ba bi mu a ejina said you obeto open mu ya more limit say the oye enti na epunu waka we mu ban wo se me say ba na wo kan we mu gbuna na ebu ya Mambo aju. Oh, then. Me can me doubt it, still me doubt it. Oh, yeah. Na say no crepa na say assembly members ne san eyi sani panso me PM. Only open any favorite. And omo ankasa nso omu ani wu. Omo ankasa nso mu hu ani wu. Enti the question is e den pan na sani pan betumi aya munyo obi anya assembly hono mo. E den pan no betumi aya speaker say so obi anu hono mo sample dia na chinchina jo. Asam ni nyina na obo oka. Opani ete. Opani ete so ochro message. So atase. Opani so no brofo ka. Oh. Samu. And opani ni so no so na wotumi ye dai boy dwuma no. Okay. So ade ase. Ono tumi so weti no aka hwem. Yes e mu sia no amomo no. Ono tumi di say adwuma no. Mafia work. Okay. And I say baby ya duru no so ye hia mafia. Eni den. So ate ase. Atashi. Yempe obi oba be kenkan Methodist him bia ho no ye ni abere a yakobobuga we say ma wani. Ebe hard. I don't be this time no. Ndomo pe obi a obetumi aye mafia work no. Both for ho any ha nyina. But yes so yen ko to dwegu fom. E na no pay obu ni nidie kwan so. Ye ne assembly members ya to abamma wo mo anunyamfo ma ne mema. Uhunu wo mo a obia ye established. Omo ye anunyamfo. Te so omo di assembly no kra ma ne yakono keke. Omo hia meeting no be ko nse ne nkrofo pake omo ka obi say na we dey eyi parliament ya na obekọ yesi assembly meeting omo di ma ne yakono. Ebinim ya kyerɛkyerɛ for ebinim kyerɛkyerɛ ade omo fo adwuma ni agro enti yesrɛ mo obi a waka kyerɛ mo sɛ wo kwa mo man bo adwo sɛ wo de wanka nkyerɛ mo kora no a wo ka kyerɛ assembly ni nyina assembly ni nso gina hɔ de ma ayi atem da ayi yes enti wo ka kyerɛ nyame adom kan nso no yenso ye TV sɛ video ba bonten ebo mu nyimu nyina nyame ye adom na wakwa mo man bo adwo Sabe how my be. O beje di empo bie mu a. Enti assembly members. Asa dwuma bia nu ono ma ne ye wo wiase. Assembly members yesrɛ mo. Ye de obia apart from oman bo adwo. Na 24 bi so ni hu ade sa. Apart from oman bo adwo no, obi om de ne beba bia kwan mu da hɔ. Oman bo adwo de. Ko sansan kroma mra. Sansan kroma ni ne wo ochichen kokoma. Ebi obechi ye kokoma ni nyina o. Beti enom nyina yera. Apart from oman bo adwo. So mo pa no wada ho so se onya obechi nti no woni ada ho no mo. Na bi apart from oman bo adwo ne de. Obi om de ne beba bia. Assembly members no ye besrɛ mo. Ibe bia ni hu ade o. Do the right thing. What do you say there? Yesrɛ mo papa. Say na 9 o'clock no be start. Hey, ochina. Ahwe. I am say no. There be ochina. Hey, ochina. Tinyame ya aduma ochina no nkono. E na omo chire se ombedi kan asoe appointees no in. Na yenim se omo beye de ebeboa odaman. Because KK na do so dodo. They were how? KK, I mean, just say KK na do so. Mensini ba ko pe na se. Mensini ba ko ewo. Pani ntimi nkasa. Empanimfo ni nyina kon anu atum platforms so enom de da so yi empanimfo e wo so eye ya na bi afro aka che so wunya ni amoye ni nyina nya se yehu ye o yehu but wo be ko kan asuko no ma bi a o mo brada e be twe na no asi so ahoro empanimfo yi a wo mo nkwada yi asuko no ma yi adwuma ma wo mo no o mo hunu ni e koso pa but o mo nka ho asem ni ese no a ni esan ape yesen ko fa no asan de aba na den omun kwa ne be ma wo Jerusalem ana there be
enti yɛsrɛ assembly members no yɛ kan yɛsɛ papa so wopa nwoma so no ɛnyɛ nanum ɔdɛ yie mu ayɛpɛ sɛ kuro mu dwo tension ne dɔɔso kuro mu dodo kuro mu de tension ne dɔɔso dodo ko politics ben sɛ yi nyame adom market yi ne yɛsi ne kama yi ɛnso de ɛfrɛ assembly for no baako bi sa sɛ market no yɛsi wɔ ɔdan central ayi hɔ no ɛyɛ dodoɔ sɛn ɔmonim wode ɔpa meɛ mfrɛ coordinator director azuri ne yɛbisa sɛ director market yɛsi wɔ central hɔ no ɛyɛ maako sɛn onim how obi kɔ bisa ya yɛsi yɛnti bi da ɛno nti yakɔfrɛfrɛ mmaa hyia sɛ ɛmaa ne hyia ne okɔ bisa sɛ market na ɛyɛ dodoɔ sɛn no ɔmo hyia no ɔmo mu ne nko no because ɔyɛ ɔmanbɔfoɔ. How can we be so wicked? How can we be so wicked? Market no munim ne dodo. Ye ni me dodo. So am se me boa, momfa baabo nto nkyɛn ya brɛ no. Momfa snap ni kosua mesi ha. No mo nkyerɛ. No kra. Okɔ assembly market ne dodo. Yeah, okɔ assembly munim. E bia ye 20, ye 30, ye 40, o mo ka nkyerɛ. Wone wan ne be ma wo ko bisa. Se market ne dodo sɛn. You say right to information bill. I don't know bigina so ko bi say oh market no mpacho head do sen we see yehu because we be kura da chia semunti yan documenting project there say project bi aban project bi 500 you see 200 adon so dan ye wo mu ye say go and look at ensuo to market ne wie na ensuo to ne mu nyina inside nyina be yiri all these things are questions are ye bisa nkrofo se ye misa sa question no ya no fo we because who could bisa aban project your man bofo na ye nyu order sani ono ne orchestrator we di akire ka ni patiri bom se mu hia we ya mo huro no onye adwuma ye mo moni dua mo nya ni say I mean na ya san akofa sa ni pakra eh ede ya dwinko benku na ya dwinko nifa ya san akofa sa ni pakro no asan de abetena ko wia kasiem na one thing so mpo na wuko bisa ye se wo yo mambofo enu ono na ebetena adwam obeka tro say hey sit down my friend you did not catch my eye sit down what I'm talking you are not supposed to talk and what am ube hunu you people should do the right thing you are there to represent our interest market ya do say won say maami afia buru ni kura tumi kire say market yi eye 20 30 afia buru ni yesie ni nyame adom a osumi ni da to so aduonu nsia aduonu nso de ko ebi so ma sie ni kura o dabi okay ye nyansie no 26 27 28 ena ye na yi month we ya okay aden no aden pacho market ne funding no ene hu bibia no hu krata asem na every hin na wo ye be ma bisa na hwe se ye nka so yo manbofo a misi ye mpacho an who ko bisa so funding usika ira there o like every hin na eba esi wan so o peso ohunu ye den ye so dada bre se o maame awo na o si minwi ani sa o kira sem o ene emfa wo ho ba bi community with that project na ye government project na toilet kra masa ye biam ye si 4 ye classroom ye si 6 unit classroom block ye say na ti who the a whole big project say ba wan menti ase to na obi ani market do na ye bisa so ade no ya no assembly no anka Miss Assembly ni nim so mo se me boa e bia me kan sem na agu am so mo se me boa ye mfa me anka sama ko no mako kosia ro kra na e pefita no e pekosia fita no ya bibifo nkosia minim sa afi no mo de sa details na dia mo mfa snap no so ye mpoburu ni de no ye penyen anka san Ghana ha de no no me kan kyerem se oni obo be kan o yo trofo o twa nkontompo o tum futura gu nkrofo ani no ko bia ni bansa de enye they don't know they don't do coordinator assembly coordinator the question is almost see we are here for cry na beche na ye beche no henfa ana mo ni ko fu e betenam dada ene ye here for me hu say ayi hade ye o mu see ye o mu say World Bank for na sa assembly na ekura mu a sa ye see market wo
onso omo de nkoma anya commission yesi omo de answer uber discuss with the store wasi awia mo yesi market wo district assembly ya assembly nsa and then MP will supervise. They work hand in hand. Sure. Now where you baako abopampim so ma baako mehwe de ekoso. Ye ko bisa o si ma hon. Wan he ba no kan jenza madam atupu no. Yes. So me misa. Asembe ni. Na ye koda sorry ya, ne ye ko bisa question say mo nko no. Ono krora ne se ye san kofa na betena kunya kasiem. Na ene anka ye betim kra nya ho twabere bro no yin so. Kebeti me nya hu twabe akuti anwom ne kebeti na opa wi anwumre wa kwa na office no abiem mamunyesa anke yeso so ye bebo ayi nwum de ahia no ayi asene man so DC nwum no bu hia no what do you say okay na hia no bu hia no abo the feeling abo akere ebo de nwum no opetu sa nwum no bu hia no so lefty Idea be kra asem ni. Enti assembly members nyame yadom o kine be san ene mo akasa kakra. Na ye we are seeking for the interest of Bremu Central Municipal Assembly ene ne mpotemu. Ene yaka no ye ni candidate bi se we ni in favorite ya ye de ne ba at all cost. Ye ni sa favorite no. Na mom ye hwehwe mu no. Ne nkrofo bi ahyase ye hu meeting no mu nhia kroma hia be 3 times ni nyina no yesi we ya na yesrem mo nkotoma no appointees kra no nka ho say ye dia ne ba ye kikiri ye fa obi na shemu so ante ase da adenti na we ne ye fa ne shemu e wo se do no nso ka ho bi ene company mfu anim empanimfu nso hwe se de wo kom no a eno me se ye se ne be ya asumdwe be banti onipa no a ye de ne shemu no ono a ye nyini mfirim wo nso so a ye nyi wo mfirim mu mienu mo nko assembly ya o ma me dia na ya o papa dia assembly members yes remo appointees no omo na appointum but omo appointum wi a mo represent your interest because me dey me ha yi aban adwuma de se nye usika ye bisa ho question dia wo bisa ho question ya metimi aka so se mi muwa wo se meti he ni mi amatomata ade ne wa hia no bisa me se meto ne sen me pa na me ka kire wo pa me kan kire wo cause nye obisika enye obisika emiamisika but aban de aban sika ye na sika oh I was say metumi hunu meti ha yi minim se wo ko Odan Government Hospital at the last check minim se beds na wo ho no mo na ye 174 beds because of say nyomo de anti na they published it so I say nyomo dia nti also mo publish beds e wo ha e 170 ye wo children's ward omo de say pediatric omo de say we omo achichiche mu a obi anim nti bi say assembly market ya mu si market na do sen mo be car park na mo be adwaye ne ayi aka ho ana adwonso dan wom drainage system insuo to e be tretre afa he yesi because mazanka project bi se nka de charge se na ye di ho nkomo nti sisia no se ekoba se de omo ye no kra aba bi kra yi bo bi a hu insurance sem te sen yesi se de project na kwa no se obi wo so bi nyankon se bibi koyo bibi nkoyo ontehe na wo tun asampo se obi di ho nkomo cheche no dabi na wo ka se wo wurewure mu bisa so ayesi hey na no akọ polishing fe na dabi wo ka se wo wurewure mu akobisa ayesi hey we sambalat ni to bias omambofo ompe oman ni yie na yemienu no si ade ekoko gina Ghana fo anim ana si ade be gina Odan fo anim ni ye kire nsemu kire mo se abusuafo enye se sebe oman ni na mempeni ye market ye maami mu ba bi omotie ye nyina ye bo nyoso because we nsuo to awie bo
omo team ti omo team kra nya omo nkwa na omo team o si ya nso ye ko kota de eni so onso ko ne nsuo bom ne gya mu ahefa na onso kra obegina enti e de wo mo ne de enso ye nyina na ye dwen ho ene ese o ye nsi market ma nyame adom empanimfo nso atie yen a omo tu ho anamon na ye bisa da achi asem nti na ye di nkom kra no itimi aba ye nkomum hwe atemodan MPP aban ba ye no wabeye bibi di amayen wasi market amayen market na ye hwan sei nka nkomo na enye de wasi market amayen okay wasi market amayen market dodo sen ene ewom no one says who ya wasi amayen and one say wasi market amayen you should be able to know na say yenya obi no afa to no so say da chi asem nti we kura nya bibi foforo because ni esi ni hai World Bank die yi omunim the number of it I think some say share na higher office ya dey office so I say omunim ni no nam no chechem assembly ni no nam no mu chechem ha na nkwada wo phase 1 no say e wo mu 20 hwan phase 2 no unim na obi a ono no so ye Ghana ni odan ni nkobisa ya tese ye pese ye kire na sekura kire se wo mfiri kure mu nti o so ohunu bibi okana no tum oyo mambofo na ene ye maame ne mo mma yi bi nso a omote asem anu omu asom fa dawuro bo mu ken for na so tu baby ana so don do tin baby what to baby saying ya no ma be frefro ya be fra wa ye bisa se de wo kwan o be fra o bisa se na ma chawo de me kwan so ya se aye maame ni mo ebi mo so e mo ho kwan ma ebi ni mo de o mo ye adwuma dodo no be chirechirem no udi agron so de ankrofo we di be adwuma o mo do be adwuma o o mo do be adwuma ma o be to o we di emsi e ma ye adwuma nkasa fu condemn nkasa so ya se afi ko tie mu asa nya onipa nkwa na ye mambofo na ye twedwan buru ne agu ne tiri so no ono momu kura na o pe o man ni yie nti wo buru ne abi saa bia na enna ne meku ankasa ya fan komoni si ya ebe kunwa o so ati ase na odi aya na kunwa o so ati ase buru ni asa ebe kunwa yan komra ame na mas eye mami na wasi ni adwuma na si enkomo ne kako ba bi emu do nti eye bata ya futuo ni yetu se dua no ogbo no wa mo ni yi a etumi kunwa akum bebere nso akum bebere ebe ko so akum bebere ebe ko so akum bebere no a afia kura akubi meko yeah that's it the obokrata wo so abusiafo atwagu ensem de what ensem na abetinsem no so pa sima duonum miensa abapa no pa no nwotwe ho ye toa so afa ye de nkomo ne aka nyina de ama onyankopon ya de ma ochina pa 2 ebe san de atoa so ye be koso a na ye ne yen ye be koso a ne assembly members na kasa se de na na do kan se tumi ne nyamo ho ne wo tumi no mo ho ne wo erinti ye be koso asrewom akopem se nyame be ya adom na omambo adwode yakope kuru bi wo kuru no atifin ho amana tenemu na omo ebeboa ma oman no nkabu mu abam na tension wa achim dan no aba fom ene onante ne wan uti afom kra esi se de wo tie afom yi de ofiri kwetu se de wo tie afom bi de ofiri akwasi akwa dabi se de wo tie afom de se e wokan odi ahenkan ho omo ebogumbe no dabi se de wo kasa yi de sani ohwensin ye no kra eyakutia te se wodwe ho a wonti ase de adia na NDC for so mu okuro mu de enke ye nka NDC form so watwobo ye twobo nka mu yi afa ho ko de akwatia sa ne si ye bata ha de ana mo se fasting ni ntia mama nyina ma yidin achimoda jaye anyways nyankopon ya adoma efiada edi yen animi efiada memene da kwasiada ye nyina ye de ani akirem e wo safo ye de ani kirem e wo safo no aye kɔ no ye
yɛn yankasa yɛnwura odi ahenkan kwame yɛboa ne ho kani Mrs Helena yɛboa maame ɛkya ne maame a ɔde ne ba asase so maame afiri mu ya onya mfinhyia no aduonum nkron 59 years ɛna maame ɛde ɛbɛtena asase so Madam Grace Boatia no ɔtaa friend Mantakus me no ka say Mantakus afra ne ntoma wɔ ne tintin mu a ɔkompani nkɔbrɛ na nyame yɛ adom abusua ko nkonyasie no na yie ɛne nakwankwagya ho nhyehyɛ no bɛhyɛ aseɛ efiada edi anim yɛ efiada edi anim ya na Mantakus na yie no ho nhyehyɛ no ɛhyɛ aseɛ na mpanimfoɔ atoto nneɛma kama nti efiada no yɛ on the 12 na on the 13th ɔmakɔ akɔpɛ no korabrɛ na afei ɔn asan bɛtena ase ato ayie no so on the 14th na ase som bɛkɔ so na on the 15th na ɔmaprapra kyire koraa nti ɛyɛ asɛm kɛseɛ na ato yɛn na wɔtwe wei awie yɛ ne deɛ yɛn nyinaa deɛ ne kyire mu ɛwɔ Asante Mantem Safo ɔmukuru ne din no Safo ɛhɔ no mu na ayie no ɛbɛkɔ so yɛkɔtae yɛ maame akyi yɛ maame ahwere ne maame nti yɛ nana wahwere no yɛ nyinaa yɛ kwakɔka ne ho na wakata ne maame akyi kra nti yɛn no yɛkɔtae yɛ maame akyi yɛsan kɔtae yɛn papa akyi odi ahenkan ne ne yere ne yɛkɔtae wɔn akyi nti woyɛ obi a wo nso so wabɔ otirimu pɔ so wobɛkɔ akɔboa wobɛkɔ kyerɛ dɔ na wabra Mantakus company nkɔbre yi ɔde yɛn atiasefoɔ yɛn ho nsɛmpa akɔ na ɔmo mane yɛn a ɔma mane yɛn dɛnkyɛmbrɛboɔ yɛn nye gya yɛawene mo no sɛ wopɛ sɛ saa kwankwagya yi wode wo ntoma bɛbɔ yɛ dea no a akwanya no wɔ hɔ na wayɛ na ayɛ fɛfɛɛfɛ na mmom yɛn yɛwɔ fie ha ɛne nkurɔfoɔ kakra bi ne deɛ yɛbɛkɔ na yɛn nyinaa akɔ akɔka yɛwura odi ahenkan kwame yɛboa ne ne yere maame Helena ɛna ɔmo abusua no akɔtae wɔn nyinaa akyi na yɛtumi ayɛ amammerɛ ne amanneɛ na Mantakus yakra n'akyi kra na yɛaba bɛtoa abrabɔ no ɛso ma yɛmmɔ yɛn nuanom Muslimfoɔ nso so aba so nyame yɛ adom a wɔkyena ɛna wɔn ɛde akɔnkyerɛ no nyinaa ɛba awieyɛ ɛno nti happy Eid Fitr ɛnkɔ ɛmfa ma yɛn nuanom Muslimfoɔ a me ankasa Kabiru meka ho bi akɔnkyerɛ a yɛyɛ na ɛnya sɛnketewa nyame yɛ adom a wɔkyena no yɛprapra kyiri kra na kyɛ sɛ Thursday yɛsi nkonnwa adidi ama na ayɛ fɛfɛɛfɛ nti yɛbɔ yɛn nuanom Muslimfoɔ no aba so mame nhyɛ aseɛ from Ganiu no yɛfrɛ no Malik Abdul Aye enkrani a wetuba Malik Abdul Aye obli oyɛ akɔnkyerɛ ebi nyame ɔnka wo ho Awal Muhammad Duse dabi ɔno Duse ni nka ho Awal Muhammad onso so akɔnkyerɛ oyɛ bi onyame ɔnka wo ho Abdul Muntalib Mutalib onso so akɔnkyerɛ oyɛ bi nyame ɔnka wo ho yɛwie ɔkyena yɛbɛfɛ ne hye hard saa nso so ɛna Abdullahi Jalal Muhammad onso so oyɛ bi nyame ɔnka wo ho Abdul onso so oyɛ akɔnkyerɛ bi onyame ɔnka wo ho saa nso so na yɛnua bɛɛma Abdul Malik Duseni onso so oyɛ akɔnkyerɛ bi Iliasu Erade enka wo ho SP Erade nka wo ho Ala nka wo ho ɛna ɔmo akaka ho a akyire yɛbɛbɔ mu nyinaa ba so nso akɔnkyerɛ mu yeye bi Erade nka mo ho owura Kasim nom ɛne wɔne akaka ho nyinaa mo ayɛ adeɛ akɔnkyerɛ ɛna fam finhyia na aduasa baako akɔnkyerɛ no
enya asenketoa mu nyina mu di mani butu nsu mu ye mane ye fefefe Awurade nka mu nyina mo ho nyame ya adoma wo kyena e de bibia beba awieye na ya sere se Awurade ntine ne mu nkyere yen ala nkan yen ho na nia eda yakoma so no onye mfa ma yen nemum se apomudin wo ho de a fasting me nya sure se obetumi aye bi enu ntina de bia betena ase a ye boda wuro de kyerɛw se Jubilee Hospital adawroma ene wa man potem ha no motena ye de kenye no nya omu Jubilee fuo yi a de bia attention wo kurum krofo pressure kosoro yi anka ye nyina ewu am yesie yen wa ha Jubilee adawroma nti ode adokotafo nurses a wo mo nipa ho abotre na wo mo dwen nipa ho na ode wo maba potem ha wo mo hwe ya pomuden nsem ede ma yen ene nti ye wo outpatient service wo ho eno no ye gina ho na gi se bia me kohwe me ho na masan akoto am adwuma so eno no ye nhyehyɛ wo ho e wo se ye jo to ho nso eno nso ye behwe ne aye laboratory facility no nso wo ho aye behwe wo test bi a wo se okoye no uduru ha wo behwe aye ama wo oton enuro te duro bi a wo pe wo nsa be continental care no nso nie postnatal natal care no nso anase natal care no eno nso e wo ho ye wo theater wo ho no mo a surgery bi a ye be ya ma ultrasound ECG scanning machine ifiri utiri kosu na ase bebia yare ne hye bia no bi ye pie de adura kama ho atɔ wo se anase wani ne hawa wokɔ hɔ no mo obɛhwɛ wo oji insurance aban de na nkrankran de odan aboabo amantra bridge ne so hɔ ɛna wo behunu ɛyɛ Jubilee Hospital yerani ambulance service nti anadwo da suom kra ofren ne a yebɛgye wo so 0244 575799 0244575799 and 0241784645 0241784645 o fresa numbers ya onsa ebeka yen enu achi Bright Senior High Technical School enso so yenkoma yedi wasofa bia otua state of the art science and computer labs ewo ho our experienced teachers yom san examiners and it's na dey be etna say catch us say enviable record of 100% passes in the wasin mu no on sabeka ni nyina eno achi ya boy abaso a bepem ne ope one of the best private senior high technical schools ewo Ghana ha onkan nyi mfansi nchen ya bobra pa and intincrofon so aboya baso pa West Africa International Magazine and afi oko Ebuakwa North Municipality nso a yaboya baso say yen need the best private school ewo Ghana 2022-2021 ne yeka ho nyina yegusu a yaboya baso mepacho yen programs ni agric science, business, general arts, general science, home economics, visual art, technical we no nyina ekoso achem kukurantumi ene ewo 0242 071185 0242071185 0277147727 0277147727 building dreams, shaping the future a bright ahotedin owo baby amofra ne beda a omo enya ohaw bia yemfo omo nkoho na omo nkoje ntete ye meye mpanimpa wadaro ma yentwa ye homra ye ba nkomo no ni aka nyina ye de to aso Sura Bemani Ucha Fami Chumana Yido Pipiasia Pedu Chechai Onyemreda Semen Saluto Salute Sipio dia di Puffo Frone Bejamanso Gasem Super Plus a latest Oswabro War and Sosios Ravia Would you Payara Mokusisi Tower A Wuntu Mintake a Gasem Super Plus Cement from Pipiasia Pedu a waterproof no waterproof no this super cool cement bar town in Ponet Masen Contractors and Jehun 42.5 hours super strong cement no so dada. Iron rods are papa, nails are papa size beer. Marine border is strong at your Pipiasan Pedu. Our roofing sheets are baswano. Alucin galvanized aluminium, IBR, IDT, and an accessory. A while being out binding wire mesh, headpan, felt, pickers, shovel, no flat, run, loading. More blocks machine, 8 blocks, bidding, solid and hollow, 5 inches and 6 inches. Sound supply sand, stones, quarry dust.
gas any idea feeling nyina pepiasia pedu so na nneema boda fam sanso wo kasa wo tonya madodo a edi kojaw odan pepiasia pedu wo Aboabo road near Akim State Junction Jubilee Hospital side also wo ho sanso wo odan new market opposite ho Achim Swedro road opposite Apening Junction and atia senso owo ahwene ase friend on 0244 166 937 or 0208 299 115. Pepiasia Pedu Enterprise ana Identify secret provider. Abina, yanitam yankoi. I was a copy of Dronumu. Minantika cry and my bread. I want Yagumiso. Mensuminti apo. My hojo. Ma posu to me. Machinka say me ya. Mintinumo to chumi ankasa. Iboye. Ah, na our father Monsone. One chancran ebe you. Yantiapo. Na anyuye. Mendia J. Na heba for ya waya na heba mixing na fever mixing. Woman dear dufuphobia be Joshua ye frano na Ibo mix. For general well-being, every now some yare you. Ambassador, between Jumaden, na Ibomix no, a yema will be on to mina, and Nasa and Honam Yenbre, a Tumian to you, one more can cane. What yes, you now crow. Na you know, Matuya yent mini dean's way. And no Namobe here, na herba powder, a best yes, Munipediano, and what did be back, no Driani by a mode, I'm a multi-beardy. Na herbal powder. Na Yebeni, and then our pharmacies, herban over the counter shops. Dudua, na herba ventures. For 0244 774 206. FDR Jadin Cratoyatum. Salute! Hey! When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Amama Huaden. Refuse to grow, and young offense were back. And what day immune system or Yankopon, and your ready Pediamus Samoya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a Peja immune system Nabribia. Ya Yarientimu. Sasa dear, a month for the one, Nedi Imbusaba Mesa, Dronua dance yes, and Yarwa who ran Nipa and Yina Etimi Banaso, and in Yarwa Cassian Kaya Wutini D and a honka. No, Yamwa suing in no, a boy who buying every home. And now one pa, one Yarwana Dada, no monum doctor in Rono, and num Imbusaba Mesanoa, and more who are deep in tea. Ya womuntim pose, Yaria Esomo. Imbusaba Mesa, a walk Kanshi, and you are may move Bia Yato in row, at to 0246 20 8496. Imbusaba Mesa, police in no Edrono, and Kratway FDA. Asayasiye. One day, no be 2 days. One day, only one day. No be 3 days. Ghana adisiye. Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Sima nwatwe aba panopa no nkron ho dwumadi agusu awuti edin eda so ne ma cheme ofre me obuoba ofori amanfo afei wadaroma enkomo eda pono so ne yebekoso na ya company fo ho ne ahyase no madimu enkomo Medical Laboratory Workers Union and now omo abontreni so mo be protest adenya conditions of service. Numuhyade ne nneema bi a wɔse de ma wɔn adwuma no wɔn yɛ no ɛyɛ akɔnɔ no yade ampanimfoɔ ɛna wɔn di ho agro bi wɔn ani nye ho ɛnra ne ma wonya ne nteɛ sɛ Ghana Private Road Transport Union ɛyade a wɔn ka kyerɛ National Petroleum Authority for sɛ sa swift reintroduction of petroleum levies bi te sɛ stabilization ɛna ɛyɛ recovery levy na wɔn amode aba back no how mo adwen pa ya ntia kwa so kra propose 20% transport increment nyame ya adom a Saturday ni etete se bebem ye bekọ akodi ho nkomo afei aban adaroma wa page koko ni buom 58%. Owura Stevenson ana ne boatin president dema Ghana National Association of Cocoa Farmers omo kire se ebo no isapa I was say empanimfo hwe na omutumi eye ho bribi cocoa board nso so mpanimfo de anu yie di aba ma menkwa homa no so na menkote nkomo we mfiri ho ansa ne asan abaye no so medase ne Dr. Franklin Amate ono ne first vice national chair at the Medical Laboratory Professional Workers Union of Ghana ye ne twetwe enkomo doc oti enkan no pay Ahenkan FM suni ma chen bibi abokọ de
Namina dum what did I say? Yɛde awurade ase arɔpɛ deɛ ba wo nkyɛn a yɛn nso yɛtete sɛ mo bɔ ntrɛne sɛ mo conditions of service bi ɛwɔ sɛ mpanimfoɔ de ma wɔn no de ma mo no ɛnyɛ adeɛ a ɛreba ne sɛnti mo kyerɛ sɛ mo ba bɛyɛ ɔyɛkyerɛ kakra wadaroma nea yɛn atie nie no kure wɔ mu a ɛnkyerɛmu ne sɛn Send your mutin no sape penalty. Now, the Macabia so the Ayake and yet net. I shall say. There's a 2022 moon. I start to say, yeah, didn't come over after I you. I can't, the and cheat. You are calling him yet, but the attorney said, Sir Upa, dear, and now our process. I don't just a Saka. This is a Saka, and no abutoyim eba enti sese amini ukasa ide yankofo no omoninje nyama mienu nti na ya ninje no your conditions of service na afi so ye nnuanu kuma mu amuwie school be say 2019 2020 2021 nyina 2021 nyina omunya eduma ama eduma na ye dinye because ye kayi send your mind now, free or my call amononi idea. And every now and then you go to work and then your colleague is left, is gone. And so it means that the few of us on the job would have to do more. And when you know if you say your conditions of service now, a bebwa eduma non kind call. Okay, wadaroma ubetimi a walking through conditions of service na mo kan e den wom. So conditions of service no it encompasses eduma no nhihye bia e was say wo employer no eduma and I was what said yeah I was say we yema eduma no. It includes so we eduma about say I was so go you ahumia your leave is included. We overtime. Obia Juma Yanibiano started Juma 8 o'clock by 5 o'clock wapon break room. We are Juma no everyone says Mana no prayer from dear Juma and she told that if I about 5 next Juma to me pom overtime bebemu. So overtime bemu and she said ben a woman I was say Yamausa overtime no. We nani conditions of service no. After do one I was saying yes, Juma no chrono. And look at our conditions of service no more. Polyclinics, depending on your OPD attendance, no, you need about 13 technicians, 5 medical laboratory scientists near there. And when you're not tossing an HSF, you be tossing our conditions of service no more. The same and I can say, Yan Mukumanuma, Oma, a school that I am to make for Omajumano. Uncle Beya, I buy Mawamu. Clearance letter na omombeka yona yenye because aduma na ye pa enti na say ye tede wo kana si yi a uyi se mo pre up hwehwe mo condition fa o madwuma sa na community e sa pepe aduma na ye no aye din ye enti ukọ hospitals wo Ghana ha nyina obehu se your friend non mechanized staff and our contract staff no yenyu kumanu no omo sisi adwuma na anu no omo afa wo mo a omo bua eye adwuma no kamia koye say ye wo man mu ena mraso wo ho say equal pay for equal job so adwuma no ye pepe pass ke be ba hu no wo say ye pepe but yenyu anu na ya fa wo contract staff no dodo na no to omo akatua enkoye akoye bibi ti say cheap labor. And to know we are doing on the Jano and Munan and I'm also who did present no now. When you know a higher year and to any many by my young Kumano clearance, not your mayor Jumano. Then make a sign say, who call a Jumanuma? What you say? Nurses, any young Yanuma, Jumano. Obia, young folk, contract staffs, I don't just as out. It's just a symptom. Our laboratory staff no pa entina yet to me a form contract a be adwuma no next say ye no wo jai ni say yen you contract staff no free ha we adwuma na enye baby abi adwuma is say contract staff no kwa ya do so chen yeah aban afire
yeah, mano. And I thought that we show more kitchen as well. And say, yeah, no, away nim chow. Yeah, no crano, yeah, away nimino, it's the same. And so young, and when I had the abo say, and conditions of service, not a kakra, and as some poor crown, and become one. Then we say, yes, we had the I see. Inti wadaroma sa apipra call so breben mo hya ase ese mo keka ho nsem da ben acha empanimfo akọ manimu pen wo mo nso anu yi omde ma mo net sen omo nyamfa anu yi ma mo ana mo ben ena mo tu se de be ya omo de anu yi beba. Until the American is a free 2022 and they started na mo yi I started say yeah din komo yeah dia bobo e conditions of service no na omainu adwumayefo dɔɔso yie na abanya na musinia ogina ho ama employer odi sankita the fair wages and salary commission midi tum say omanya adwumayefo no unions no dɔɔso utag wo nurses wo yanwanu mu doctor fo wo ho lab fo wo ho teachers wo ho na unjin di say fair wages and salary commission timetable be say bubaba never do su in Nasia and no never boa but yes I net yet the chairman say wow who be yet to say who cost striker who be chair who bobreno na ya freo na ya with the amay and to sha the general secretary see say strike now what if what it takes is strike to get your conditions of service duly completed and implemented, then we have capacity to go that direction. But I was also to say, what essential service providers and essential companies are, and not just say your house and the many sing Korea, na year free home. At buying Anamusini Fair Wages and Salary Commission, or high abaya obefa yenyanuki to Ministry of Health. Also, Shanghai Financial Clearance, every Ministry of Finance. Almost I guess the Heinz and I had the Abu Abedu Sabri. Eti montreni amubwe ebre ben na mo be intensify no manamu anamuntu ewomu na ebekoso da ben yankasa. Say any wouldn't kita hudi na duty bearers almost omuti say yaniji ye enti mejidi say omutie na supemu no mo fe na yesinkonya na de wo say yedi to no yedi ato abuto ye mbeba enti say na mo de ne be ye mo be kwa adwuma na nso nya de am be ye adwuma na am kra de mu nsi hokra me say yenim sa agro die no u ko striker na wakono na de awo hwehwe no nso na wo nsa kapreko enti eba say because me no ka say young pennyfo no the people we are living are even saying that we have collected some bribe because the grounds is really agitating for strike. We are containing them that, well, let's give duty bearers some ample time within which they should respond to the legit issues that we have. But the Omukan is a global never yes, I say yen or maybe and come one fee but yen a year break a contain woman. And no. And so attack Montenegro do war, young penny for so we may have to give up because we will have to listen to our followers at the point. I see. But the person who say idea more activating no and I feel na mobile baby. Say your general secretary I issue statement based on the agitations on the ground. And me did say by weekend NEC will convene a meeting and take a decision. And I can assure you that it will be the decision on the ground because leaders can only take decisions reflective of what their following is saying. We cannot do contrary. And to say, well, Bibika, young country duty bearer say, two issues on the medical laboratory front. We want our conditions of service duly finalized and implemented. And then two, young Adwuma school that are young for Adwuma I buy my own clearance, na found because Yena Yak Adwuma
You know, best sorry, no, because one for conditions of service. No, me cry me ya kwenya bekobi. Yeah, kono. Okay, iti the ebe say the nkomo ni besi hansa. Na said ya woka no mo neck ni hia. Whatever will be the decision, you know, you besan bana wa boy yan chiri mu kakra de amayen. Mate. Yeah, that's ya no pay doc. Yeah, that's na kwenya. All right. Inti yane Dr. Franklin Amate and ekotwetwe nkomo ye first vice national chair at the Medical Laboratory Professional Workers Union of Ghana. Any ekotwetwe nkomo nti omo nso ehia sem ehon nkomo ne ekodi ye no. Pepiasia Mpedu Enterprise nso boya ma ye dansi ho akade ne ho ne ma nyina ma ye de adwuma. And nti we mason, we foreman. Ana ebia na we contractor bi akwakoje adwuma project bi a wo ye de ama obi. Wadaroma o pedansi ho ne ma free cement. Ekusi blocks. Baby a me kamfo de ama we mpotem ha no mo. Eye Pepiase Ampedu Enterprise. Gasem Super Plus or no ne the sole super giant agent ya. Yeba ne Gasem Cement ya. Na no kra ye bonabaso. Ye bonabaso se ope distributor wone Gasem for edidwa na wadi no kre na wajimu captain's ban. Eye Pepiase Ampedu Enterprise. Inti na no sei omo bonabaso ayama ne car kra kama. Or the car nso ye ni business. Inti me pa cho se eye Gasem product na wo pedia eya na do ani akire mu eye Pepiase Ampedu Enterprise. Gasem Super Plus super cool say super strong na wo pe o ni nyina ebi e wo hono mu a 42.5R ne ne ken ka ho no sa aborofo e wo ho ni nyina no kwa obe kire kama iron raw senketu akese ni adantem wo bi ye ba no nadoa nso so a size bia wo pe ketu akese adantem obenya ni nyina bi dia ma o ye ba marine balls nso dia o strong ones in chance ye de bo dance one nso and also our bibrino kandie accessories, you know, or be binding wires, wire mesh, headpan, shovel, ning now copy Pepiase Ampedu Enterprise on Sabitumia can be or ton fidia editra blocks. Fidia editra blocks, you know, or toby. Inti okohonomo unsa ebetumi aka. Sanso or ton blocks. Chat blocks in the being so a free 4 copim 6 inches. Say a solid and I say hollow. Ubenya bi ewo or supply emia abo and a quarry dust. Inti ebi a wu sit down wo ye project bi na wo hia sa nyema nyina. Ubi sa he fa kra ne menya nwea to, he fa ne menya abo quarry dust no na to. E ba cho de ane so be fra Pepiase Ampedu Enterprise. So de be brew na oni na ye didwa kama pa. Owo kasa kese wo a wo to nyema ni wi a ba bia wo de ko bia no tumi de kuku jaw a wonye wo sika bia mpa cho odan aboabo Quantum Point so be huni yen Wakim State Junction. Sanso na Jubilee Hospital nchen ho no be huni yen. Ye ne in Quantanum New Market ne die ne muhwe ewo eye in Quantanum ho no mo. Sanso na achim so edru Quantum Point so no so achim dan so edru kwan no so no. E ba cha obe huni yen Wapiani Junction. Ahweni asenso ya achi ase. Eya ne afre eja John Ampedu a nyina ne mse friend Pepiase Ampedu. Ewa 0244166937 0244166937 and a 0208299115 0208299115 ofre sa number siya e ade se Pepiase Ampedu Enterprise bejo so na fe nkomo e wo ho no wone wo edi ne kama no pay ma yemfa nchia nkoma Henry mejiri se bibia bokode Mr. Adams na Mr. Adams wo ye kramoni ana wo ye kristoni ma ye hunu ba bia wugina na ye hunu nkomo a ebetimi ni wadi because ochina so wo ye kramoni dia ochina na ye gu fasting no wahu ochina na ye wie na fe Thursday ya prapre chiri kura enti se Mr. Adams wo ye kramoni a me hu AJ Mr. Adams wo ye kramoni ana wo ye kristoni ye na ne boye nsem ana ono odi ni tibutu ho enti AJ wona wo ye ni pie ma mentene ntentem na ye hunu nkomo a ye ni bedi na no pai ene wo kene nyina ohu enti Mr. Adams ano pai ye checha opa afi ma menchia me maame a wo no nso so on family agro anti adwa no pai se bibia bokode mete won ka che light one ba me de me se me de wote me nka no pa bia na wona mete won ka che light one
megye sɛ bibia bɔkɔ yɛde awurade ase afei maame bɛsin ntwam nkɔ aha mmra me ba me maame no mo aka no so yɛbɛkyerɛkyerɛ ɔmo nyinaa adwumawura Frimpong Enterprise anɔpa yi adwumawura Elder Frimpong nso so yɛmo akye o sɛ bibia bɔkɔ deɛ yɛde awurade ase so ɔde wo nkwa akyɛw anɔpa yi a wotu adwumaden no so na adwumawura asɛm nka nkyerɛ tiefo etie mi anɔpa yi sɛ wo provisions na wabie no pɛ baabi a bɛkɔ akɔfa nneɛma kɔgu mu a wotɔn a wo nso so nsa bɛkɔ wano a biaeɛ baako pɛ Frimpong hɔ a na wɔsɛ ɔba adwumawura Frimpong Enterprise mebakyɛ wo bɛba no hɔ nom no waba bɛtɔ wo mackerel in toast ne saa nneɛma asikyire ɛmo ɛsɛmena mprempena deɛ deɛ bebree mpakyɛ wo bra hɔ ɛno akyi cosmetics ho nneɛma te sɛ nkum spray nom ɛne liquid soap nom ne saa nneɛma no wokɔ hɔ nom a wo nsa bɛka ne nyinaa ebi a ne boɔfoɔ paa anigye sɛm no sɛ wɔsan so abie nkorabata no bi a dwuma a wɔdi ano sɛ ɔtɔn drinks ɛne drinks no ɔtɔn ne dodoɔ mu atete so nsuo nso saa ɛne ti dwumadie bi ba fie a wode bɛsom ahohoɔ wo pɛ drinks wo pɛ nsuo ɛne saa nneɛma no a wode ano sɛ wɔbɛkɔ adwumawura Frimpong hɔ na wakɔkɔtɔ de akɔdi dwuma kama ne boɔ no ɛfo watete so paa electrical shop no nso wɔde aba adwumawura electrical shop no sɛ ɛyɛ electrical cables sɛ ɛyɛ electrical bulbs lamp holders wall ceiling fans ana no wopɛ regulator bi brand bia multi socket ɛna wopɛ rope yɛwɔ spot yɛwɔ pop light ɛna afei yɛwɔ pliers brand bia wopɛ fridge ɛna TV guys woba wo nsa bɛka course ɛno nso so yɛwɔ 3 pins bebree keka ho akɔ na naboro sign no yɛne ne die nimhwɛ wɔ Liberty Lane mu a kyem dansɛm ne yɛka yi o medɔfo ɛyɛ na wafrɛ wɔ 0244 897525 0244897525 ɛna 0242111236 0242111236 yɛmfrɛ Frimpong Enterprise wabra yɛvisite ne branches ne nyinaa Mandarina Hotel aseɛ hɔ ɛna kɛseɛ no ɛwɔ saa nso na wokɔ nkwantanim new market na yɛbɛsi wɔ hɔ no a stores no wɔwɔ hɔ no mu a wodi ne dwuma Canadian Bank dan ne mu nso wobɛhunu no ɛwɔ hɔ adwumawura no pɛ yi mo akye wo na wɔyere moyɛ too much nyame ɔnka mo ho ne mabusua afei ma memfa nkyea so nkonkɔma me maame pokua no pɛ maame pokua megye sɛ bibia bɔkɔdeɛ wo ne me nana maame foo a ɛne me maame no nkae no aka wo fie hɔ no nyinaa ne abusua no nyinaa no pɛ yi yɛma mo nyinaa akye yɛgyidi yie wɔ nyame mu sɛ ahoɔden wɔ hɔ megyidi sɛ me nana maame foo a ne ho ɛyɛ paa monka nkyerɛ no sɛ ɔpɛ so wɔkɔ sisi a onya nkɔɔyɛ han gye sɛ meme ɔboɔ ba mama ne kwan ansa na wakɔ menya ma ne kwan yi deɛ nya de ɔbɛkɔ han yɛne awurade akasa yɛne awurade wapam sɛ awurade nkurekure nipa bi mfa ma yɛn no ɔmo ntena ase kakra ɛwɔ mu sɛ ɔmo anyindeɛ but yɛwɔ gyidie nano ne Hezekiah yɛ wɔ Bible mu no ɔne awurade kasa de n'ani kyerɛ ban srɛ awurade nsɛm mpaebɔ srɛ no sɛ ɛwɔ mu sɛ yɛaba bɛka kyerɛ no so wɔ bɛfiri mu deɛ nanso awurade nkae na dɔyɛ ne ne papa a wɔyɛ na ɔma yɛ maame fuu ankɔso antena se kakra ma yɛn mfinhyia dunum ɛna ɔde kan Hezekiah ho saa ne yɛsrɛ de ama yɛ maame sɛ ɔno nso so ɔnkrakra ne saa sisi a sika ni hɔ nti yɛmpɛ keke biara nti ne kɔɔdɔ a onya botrɛ na afei awurade ma na pomuden obu a wutumi nyincha nanso ne yare ayɛ mu sɛ tam anigye nim yɛsrɛ awurade sɛ we deɛ ɔma ɛnyɛ nyincha sika wom ne nananom ne mmanom mu nyinaa dwuma obi ayɛ bia bɛyɛ yie na ɔno nso atumi adi so mfa so ansa na wakɔ yɛbɛkɔ ahoma no so biom sisi ya na yɛne nana boakye akɔtwetwe nkɔmɔ ɔyɛ district chief ɛdɛn farmer ɛwɔ Takwa Huni Valley yɛne ne nkɔnkɔtwetwe nkɔmɔ na aboakye wote yɛn kan FM so ni maakye yɛgya ɔpɛni kɛseɛ bibia bɔkɔ deɛ nyame adom o bɔne biara ni ha yɛde awurade ase na we deɛ ɛna no na mu susu dwatire sɛ kokoo sesei na adwuma yɛ ayɛ den sika no koraa nhyɛ da nso ɛna no yɛkɔda sɔre yɛ aban atom we deɛ mo ani agye paa na bi mi nua yɛ ne nyie wadan ma me ni ka me nkyia watiefo a etie wa no pɛ nyinaa ɛnsɛ
enka ye ni da kwan no nye saa na ye hu no mmerɛ kakra atwa mu yi cocoa board ne aban no nyinaa ma ye cocoa akuafo ate ase sɛ world market price ɛna ɔmohwɛ ho ɛde tɔ ɛma ɛtɔ yi cocoa no so wɔ Ghana ha eti world market yi kɔɔ yi deɛ sisi akora menua enke nuru tema aban krosu main crop o ene ke nuru tema obi live crop but we de adwama so ebo no fra afia so se ekonye ne o be busu di nuni akire na ebo ya se se ehuri ene se ehuri ya koduru ba bia aduro no so eno ti nanka ye ni da kwan se aban ebe tumu no sane di aban betumo kese e de amaye ko so hwe adwaman so na koko no atimi akodu 90 million aba 80 million na akọ 90 asan ba begina 80 70 na se o ko tumu na o se wache sika na se adwaman so baage baako 80 no kra bi gugu akire o de efa 80 ne nya nkontampo na mfa ye ni so watumu a ne just wache mu nan ene wa maye baako na wa asasem we wa na odidi no a obesere said the animal center for almost yate there and ye mesere because say and also outside anyway need tuemu so ayi ni nyawo so world market no enko ya anka ye ni problem world market no so se nka anko soro so anka ban kro nu tema so be odi cocoa price e ba world market ya anko soro a enye sambre ni nka obebie live crop nanka wakrusu main crop for 2023-24 season no so because of world market no said the na-esi kone ya tiam say aban show na sell no more the 1,300 na eto it is like aduru mbre say wo tumu dia hwe world market no ho na fa ye percentage man said the na enko no anu mo de work no ene nso ekoyi e die na esi o mo kwan say sa percentage na enye no mo de work ye no ena aye so o mo de work ya enye yi ana eno na ama ebinom kra kire se o na kokwa akuafo ya na eduru ba bi ebinom nso ya age ono kwakora adodo mpanin se ebi so wanum na otu bi eben senka kane no kwa na nkenye na neyi na nkaka akranka mu nso we mu na mo na ase na emum mu won konwasie bi akire mu ne no asi na ode ma mo na mpofiri mu no ano mo kire se nso mani nye ya na moya ma se papa obi ya ye ne ya ye bibia oho ana papa we de enye obi na ayo papa we ni abrofo eto ekoko na aye de ama yen akuafo ne wo aban ne de wo ye ntemu gina ni ene koko board ne ma yen ene akuafo no so ho nti no enka ne tanka samro ba betu koko mu bia odi me to me koko na ko na bo na ye kese aboro so ene so ma me bi e ma me free ma ho kire mu so ti ase di we nya papa bi o mi amadom bi koko ada wiram abra boka kuafo a ya do min generalize no ya bre no na se bibisi akoba obi ne san be ye papa abrofo eto kokore na ye papa se o se de kokoro na ho aye na eti ye tum na hye munkuran mu jaiyo mu twagu ebi so etoma illegal miners so se small scale miners e ma omo de edi omudwuma eti sa de te dia ya pagya mu se be hye munkuran no na se wo gi sika ni nyina no uche mu nan no ma me ba ko a eno ye papa ye minu ya se Ghana e wono emu odi o ye kuafo de ye brankasa bibia mo ye aban adwuma mo ye mo ankasa koko ni nyina do bio nyina koko farmers yo ene hunu se nyina koko farmers ye nyina na ye bre ne se wo de wasa anya adwuma foforo account wan kari koko kura boso so obenya okakrawa na se ye kura ibeja we nu akoye koko ni yie so ye dia na ubeja na anya ye ni ke okay edi na gwachi sisi ya no nanka ntumu no mo pesen then ujai ko ye adwuma foforo senenye eti bua ye ni yampere na nya yie na unyai urufidie do so ahwe ni nyina weekend wetima akọ afuonum na ujai na wo de wani betu koko so se yesere koko aye ya da chu benu ho because enye nne ne ye hyafe aye koko adwuma no ndi ye kasa na enim de ye ka nti ma bo mitrim se mi beja we nu akoye koko nu a se mi san adwene ho biem ebe a na adwene ho biem ni mi tuufo ene na no pe me da se nya futu ne mom nka mount ben na koko akuafo nka ye pe ante se dia ba ro de onche mu mienu ma ye fa
4,000, 4,500. 4,000 to 4,500 and can be no cabo cocoa afu cocoa you must say the siasa raise minim papa ba kwa na lo frame o se na hweso fo num o mu nyina jai koye garam se hweso fo num ne ke so mo yire musu num ana obi kura de mienu ano de betimi akobe ye nso ana anwotwe se ni pe nyina de papa akwakura ye je kura ase ho aka one ne yire o fo se cocoa hweso fo num ye hu adwuma papa ba ko betimi aye no se me no din komo bisa wasem o timi ye enu nti no e de ne ka be hye nkura ama de wadwane di papa ye ja ho na timi asan abafuo nim e bo papa nene okoye garam se adakro de obenya no koko wahya afimu no kura onya enu nti se biribi aba ma ebo na ye dia enze sa ban no odigya yen ese o mo so maye de fata amayen so yetimi ayire ye ho ayadwuma no sene se wode kitua bi ahye za ade 7 prediasa yenim de disika ya na aya de dawire mu amfie bebre ni nne nyame ayadom na de na yeyi a wo se mama okota na mafanka ye afu no mo ne dom aye. Okay, enti wada romona na o ka sa national cocoa pharmacy ku no ka ho bi on ka ho bi pa na eyeku eti ase because kasama for the cocoa board say mo nti ase o mo nim mo kra so ohu yen ewi ase no bia adado bia echiri de ohu no wo hu na kofa eyeku a 2016 na ye register or offense register general your certificate say association na ye mu nyina so hwa de ekuo na eye no prefa hudi ni yedie de maku afoti ni yakodwen na sa last year cocoa boy buy 1,300 ye kan ho asem onabo bran champions ambe no so ya ne agric minister foforo ono so ka the same thing ama ye kasa ho bibiri say onim na dwuma because ka wo be ye minister so we hwen krate man san wa kwabonti akokasa eku a wa register no ye ekuo ipanifo ni cocoa board edin sa wo so mpe bibiri ukodu cocoa board okra so we hwe PSU a ye so de tena ha wo betena ho ana de asan no kura ekuo no ni mu mpanifo ye kan ye premaku afo nti no cocoa board peso obetiku idin eji okaso onim ye oboa no mu nim ya ye cocoa ndi omu hunu no omoto obi a wunim no onde otimi ko hu ni cocoa no to ema wo kofa ho mfa so titiri de no de wunim so it is as I can one train sign kura ni nakofa kuo ni nyeku aye smogre na de na eku aye nimu no ni ye adwuma o man mu no and I say unrecognized more existence no enye nene de di nkan ya wakan wata aka pa ne se no kura ye nso ye kanti ene ye mom kwa mom sisi enti sa na ebeba and I say was someone so nyamu kan sa pepepe ne tie de ade na mo so mo famra kwan so mo recognize mo na mo kan no kra no mo ate o se ne se ye da so nyina ye se mo franfa dwen eti die na no be kan nyina ye so ebetu na mo se minister ne be kan ye press release se won twen san wan twen ansan na we nso abeto so enti se bi prediasa ni awo kano okwase ahwe ayi nti asompire no enti ye be hu ne ye be ye ne se o recognize me na se mi kokoo ne de o recognize it me to a enya ho mfa so se sisi me de a se ni nyina ye wo man mu ye be hu de susan de brode hu no befa ya te nti sesi ano se ye po si ye mpo sisi ano ebo ababonten eye 2070 cities eno ne aba abonten den ye ya fa ho anamuntu fufuro ben ye tuo ana ye beso we mu ansa ne akoso ano ma kasa kopim bra mo beti yen ase oh is they actual petition they akoma cocoa board ni abanti ye hwe ni mu okay ene na ye wo fufu aye mpene no mo ho nkwan ye de besi ha bibia ne ye besan ba wo nchen bi mu da sinte futu amedi tuo se hwe so ye wadwuma ngo ni me ugo obi ayi ama o kon no yi mate bye nana buache district chief farmer Takwa Huni Valley honomo na owaye ne ko bo nkomo kokoo no mo so do bi papa na no ane menam Takwa Pristia honomo sei no wo ma kwan no eye Takwa kwan ne ye kakra wo fa Pristia Huni Valley ho sa no a wo de ko ba bi aso wo mutu good no wo ma kwan ne but kev wo mpa
wo mo so do kokoo pa nso wo firi ho no watumi wo so wurewure mu akosam na boy mpotem ho no mo wurewure mu akowasa omo do kokoo pa na omo wo ayi ofre ne saying gold company bi o to gold wo mpotem ho mi refi ni din kakra omo to gold wo ho na ekwan no ekọ ba bi omo to gold na abusuafo ekwan ni nye nti mpanifo hwe no menye hu bibi mfama nti na yakudi nkomo de free takwa huni value ne ebo eho no nkomo yeda ase ye to aso afei aseda no ne yegusu e de mama aboafo yo Kulun Ghana Limited wo mo adaroma ene nkomo yegusu ene ahoden ye de power e de emma Kulun Ghana Limited se be a real man se no ne beba mu age se won sa ka Mr Kill a wo betoto wo nsem na Mr Kill no beboa wo pa ama o mema ye no awie mu die mepacho wa kono no ateko eduru sa nkomo no so ana eho no mo na ewiase adwendwen nyina uhunu ni se ewo ho no mepacho Mr Kill adaromenti be nyina de afri ono mama kono no aba na asan boa prolonge wo sex periods kakra bia na akotodwe usisi ne mu ahodwo ebi miemie mu apija gina ho amwa ye adwuma kama quick and rapid erection so bekoso afei obi a petre na yo premature ejaculation ebe yini nyina de afri hono mo kama edi amount afei ebe mo ahoden obeye adwuma de bia ye friend wenne obenya ahoden de aye wadwuma Kulun Ghana Limited asan adwen mema ho biom omo de hunchun capsules no edi aba eno no ye for treatment urinal disorder or prostate no enyo how bi wo ho a hunchun capsules ni be nyina de afri ho no mo e ba tell say we treating intentum ansa na ye de catheter to be mem low sperm count and also say X and Y granules e de be boa wo papa afi e ma ne de ne ye arababazin tablet eh and also boa wo e ma e kwa fichira ye to nka obitumi we ne nsa ma ono ehunu say wo we ono ankasa ne nsa ni nyina yo ye awo king tablet no so eye BP aduru kese de mamofra ne mpanimfo nyina ene BP no kan ne enim se nkekum mpanimfo but ene mrantie ne maba wa ya ba dwendwe eta kurum ha no enya senketwa ene ti BP obia BP kosoro because otisi obia tiam ubo udin enye ufie wura na obeka kire so rent aso a na your girlfriend bi na ede pressure bi de bra nti ama pressure no afa sese kura afa mabunu no kura champion no eti mom ye nyina yensanka king tablet no na enyi saa ne mawe nyina mfemfiri ho because abrabo a yebo ni kuro mu no eye pressure nko ahwe light bill upie na oba na hunu se nkrofo ne de wo pepa no ahye wo dan ho na ayem ahye because we ko bie mu 2000 Ghana 3000 Ghana minimum da sese we bie mo kire wo fie ho e na won kan kire nipa nti ho bill e de bebro nya senketwa we no nyina ma pressure no kosoro enu nti e na Kulun Ghana Limited adwen ho a ode king tablet ne dia ba mabunu ne mpanimfo nyina enso so eso mama na boa won papa LB amoafo ewo achimodan nana chimesi ochini ba Kennedy wo Green Pharmacy werum nyina ewo achimodan Magdakun wa Asimfusu achiase Francis Mensah mum ne wo Asimfusu na Mama Doris enso so ewo Asimfusu ye be frɛ Kulun Ghana Limited ewo 0545 906 665 0545 906 665 0504 906 665 0504 906 665 numbers here be frame pacho Kulun Ghana Limited one more products can be found in all leading pharmacies, herbal and chemical shops across the country. Na wakwa ma unsa can be Food and Drugs Authority almost stamp aboso ye koni anu Samuel Amoa or your Deputy Communications Director Edima GPRT yare nkobon komo ya Samuel temenka ahenkan suni machi na bibia bokwa no pay nyame adom ne mpa bo ye ho pa de radiase pa na anope de ba ya ye nkomobo ne yemienu de dikan eye National Petroleum Authority oma sign the price stabilization levy and a recovery levy omo yi fi ho no oma sign the aba stakeholders ne de ye adwuma and am so ma enye nsunsuanso kra wo fuel ne bo eso e wo pump ho no mo
na ɛno ne yɛnya ne nteɛ sɛ moakasa kakra fa ho wowia no wasan akyerɛ yɛn ɛnteɛ a yɛteteɛ huhuhu sɛ 20% increment Saturday ɛba so sɛ nokora wɔ mu a wadarɔma na ɛno nso wakyerɛ mu ama yɛn atiefoɔ tie o meda ase me nuama menkyia watiefoɔ anɔpɛ yi ma meni kan kɔ ɛyɛ mp for price stabilization a ɔmo yi firi hɔ a ɔmo asan de aba no so wohu sɛ yɛde kan ɛkasa fa taxes bi a ɛgu petroleum products so a yɛsɛw sɛ nka aban no yi mfiri hɔ ɛmsɛ fiti 2021 ɛno na ɛnam so a December 6 2021 yɛcalling on strike bi ɛma ne yɛkyerɛ aban sɛ fuel price ne kɔ a na ɛkɔ soro ɛnam ɛtoɔ bi nti a na saa price stabilization ɛka ho 2022 May Day ɛna ka ne sɛ ɔmampani Akufo-Addo ba abɔnten bɛka sɛ ɛtoɔ no a yɛpropose sɛ nka ɔmu yi mfiri hɔ no nyɛ adeɛ ɔmbɛtumi ayi na ɔmu yi a ɛde ka ɛna ɛbɛbrɛ ɔman Ghana ɛno ne yɛne na nenamu a bɛdi saa mpɛmpɛnso yi ɛbɛ a yɛhunu sɛ MPA ayi ɛyɛ price stabilization de afiri hɔ no ɛyɛ yɛdɛ kakra kyerɛ sɛ ne yɛhunu ne sɛ asɛ yɛada ɛso anaa yɛɛso no ɛna aba mu na ɛno akɔ no deɛ nkae no nso a yɛreka ho asɛm no nso yɛhɛ anim sɛ ɛno nso bɛkɔ no akyia within 2-3 days ne yɛhu sɛ ɔmasan de aba biom ɛma yɛhunu sɛ daabi ayɛ sɛ nnaadaa bi na ɔmodaadaa yɛn ɛfiri sɛ adeɛ mu nim sɛ muyi firi ɔ no ɛnyie a ɛyɛ dɛn na mohyɛ daa ɛbɛyi mo anim sɛdeɛ moyɛ adeɛ no de aboa na afei deɛ within a twinkle of an eye na moasan de adeɛ no asan aba biom ɛno nkɔnkɔda ɛno na ɛnam so ɛma petroleum product no yɛsusu sɛ asan ɛpagya ne mu biom ne sɛ me ne woka sɛ petrol boɔ keka kɔ 14 cedis per litre ɛna diesel nso ɛkeka kɔ 15 cedis per litre kwaa na ɛsan kɔ biom na ɛno na ɛnam so ɛma saa bere no ahyɛnkafo a ɛwɔ Ghana in fact ɔmo di awerɛhɔ kɛseɛ paa ɛma ɔmo deɛ kɔm ne yaw ne anwinwi ɛna ɛyɛ adwuma ɛno nti no yɛkeka yɛn ho sɛ daabi a nneɛma kɔ ne deɛ yɛanhwɛ ne yɛnto yɛahyɛ ntuaboɔ no mu a ɛde ɔhaw ɛna ɛde bɛbrɛ yɛahyɛ nkadwuma no ɛbɛma afei bɛduru baabi no na ɛsom pa a yɛde som ɔman Ghana no ne yɛntumi nsom saa ɔsom no biom ne nyinaa no sɛ yɛmpa yɛhunu sɛ ahyɛnkafoɔ kuo no bi aba abɔnten de nkrataa aba sɛ ɔmoto ahyɛntuaboɔ mu a nanka ebi sɛ ɛhyɛ aseɛ yɛawada ebi nso sɛ ɛhyɛ aseɛ memenda mɛtumi agyina so pia aka sɛ GPRQ national yɛmma abɔntene na ɛno nso nkyerɛ sɛ yɛni nhyehyɛ sɛ yɛnto ɛyɛ transport fare mu me ne woka sɛ January ɛna yɛyɛ sanka yɛde 20% bi ba a ministry ne ma yɛtwe sensan sɛ yɛmfa nneɛma ngu nkrataa so mfa mmerɛ ɔmo nso ɔmo nyɛ nhwehwɛmu a yɛkurakura mu abɛsi saa berɛ no nso a yɛde saa 20% ne bakora na petroleum product no mpagya ne mu mmɛdu saa mpɛmpɛnsuo yi ɛna te sɛ petroleum product nso asan aba bɛka ho saa berɛ no team a yɛ a ne yɛma ɔmo yɛ research na ɔmo ahyɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛto transport fare mu a component a yɛyi so no percentages a aba bɛda so ne yɛahyɛ ne yɛn nso yɛhu percentage yɛde bɛba abɔnten no yɛde saa adwuma no ama saa team no a ɔmo yɛ nhwehwɛmu animanim ha yi a na ɔmo de report abrɛ national na national nso ahwɛ ma percentage yɛsɛ sɛ yɛde ba abɔnten no yɛtumi de aba abɔnten so as it stands now no ɛnkosi na ahia a ɛnfa sɛ na wɔtwe nkɔ na wie deɛ na ntumu aba abɔntene na Ghanafoɔ ahyɛ ase de yɛ adwuma nti na wobisa me adeɛ wɔ mu no okay nti deɛ nna na mmɔnten so 20% no ɛnyɛ adeɛ a ɛfiri mu mu akakye saa bere no wo sɛ sɛ biribi saa bɛba a national kyerɛ krataa a yɛwura Godfrey Abubri general secretary ne nhyɛ saa ase krataa bi asaa mmaeɛ na mmom saa bere no wo sɛ tafakyɛ adwuma no akɔyɛ individuals adwuma ankorankora na ɛtɔ ɔmo cars na ɔmo da driverfoɔ ɛyɛ adwuma na ɔmo akɔdɔm various unions enti deɛ akɔba no ama ahokyerɛ na aba ɛna ama nkurɔfoɔ kasa ho sɛ yɛatum ne nyinaa mu no yɛne ɔmo kasa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛnkɔba ne sɛ ɛfa bi bɛtum na ɛfa bi nso ntum no deɛ nyinaa no bɛkɔ bɛnkurom enti no ɔmo ka 20% ɔmo ka 15 ne ade no national bɛba abɔnten ne yɛhu the appropriate percentage a yɛde ba abɔnten ne da ko nso a ɛhyɛ ase okay ɛne na yɛbɛnom nsu atwɛn ɔpɛ duru hɔ nom a yɛbɛsan aba no de bia sɛdeɛ ɔyɛ man wayɛ ne saa meda ase me nua alright yɛda ase papaapa nti abusua yɛne owura Samuel Amoa ɔyɛ Deputy Communications Director Ghana Private Road Transport Union ɛne yɛne ne kɔtwetwe nkɔmmɔ GPRTU
wakyerɛkyerɛ mu de ama yɛn kama yɛbɛtoa so Afrakoma Community Hospital anapɛyi sɛ yɛmfa nto so biom fa ma wo sɛ apɔmuden ho nkɔmmɔdie deɛ ɛyɛ papapapapapa yɛte ha no mu ayɛ ano da mu a kirekire sɛ ahoɔden ni hɔ no mu anyɛ adeɛ a yɛbɛtumi ayɛ ɛno nti na Afrakoma Community Hospital sɛ yɛnka nkyerɛ so apɔmuden de na battery so a wɔmfɛ nni agorɔ OPD lab test theater labor ward children's ward maternity no mu ne saa ne yɛkɛkɛka ho no nyinaa mpakyɛ wokɔ hɔ no mu ayɛ adeɛ a wɔbɛhwɛ wo na watumi atiriti ama ho atɔ kama odi hye bi ne ho mfa no ɔte ɛyɛ samsam ɔte satellite ɔte shipon tele ɔte doburo ɔte saa mpɔtam hɔ no mo mayera no abɛsia kɔ fisi no abɛsia de awura mu wɔ akatapɔ pokuase mo amwɔ tantra ɛne saa ɛhɔ no nyinaa barrier hɔ no nyinaa no mepakyɛw obia mfuna ni nkyiri mu Afrakoma Community Hospital ɛno no wɔ Amasaman Olympic Stadium kwantempɔn no so ɛnam so ɔyɛ saman panti ɔnga to no abedin wɔn ama ne bus stop a kaa gyina baabi a yɛ asabea no wɔ nti no ane sɛ woduru ɛyɛ Amasaman Stadium Junction hɔ no baabi a taxi rank no wɔ no wodia ne sɛ wobɛka kyerɛ m so me pa kyerɛ me kɔ Afrakoma Community Hospital bɛka sɛ oh okay Afrakoma yɛ de wobɛkɔ woduru hɔ ano nga siw na ni jesem ne sɛ hɔ kopie hɔ no wana dwo ɔdasuo mu bere bia obepie hɔ no yɛwɔ police post ɛwɔ hɔ no mu a posifo wɔ hɔ 24/7 ɛbɔ yɛ ho ban umpe wei na den na wopɛ mepakyɛ ofo ani kyire mu hɔ no ne yɛhwɛ o ma ho ntɔ kama na adeɛ baako a yɛagye mu ayi paa kyerɛ sɛ yɛka ho asɛm a ne obi aso mu bi ka ɛyɛ deɛ ba deɛ yɛnka mbɔ mu ɛtwo no deɛ ɔmo ankasa koraa no wɔmo agye yɛdi ɛtwo no sɛ ne case ni tie bia wuduru hɔ no mo yɛbɛdwene fam 0597 005963 0597 005963 yɛmfrɛ saa number no sisi ya no wɔnyɛ yɛn so na yɛgu so a yɛboaboa yɛn ho akɔ hɔ no mo no awɔ sɛ yɛde Kumi Herbal Tea prapra kwam Kumi Herbal Tea no Food and Grass Authority agye atum ɔbaa pinfoɔ ɛnnum bi saa nso so na nea ɔma ne banufoɔ ɛnnum bi abɔfra onyandi 10 years no nya dia obenum bie nti yɛnhyɛ ne nso ɛmfama yɛn baabi bia yɛtɔn aduro wɔ man yi mu kɔ hɔ a wo nsa bɛka bi yɛn pɔtam ha no mo de ne yɛato apete always wɔ Green Pharmacy Masari Pharmacy Chumesi Drug Store Amoafo Pharmacy Ochiniba Kennedy Bosome Pharmacy ɛwɔ Swedro ɛna wɔfa ya wo nso so ɛwɔ Akyease okɔ kwaku amu a hɔ nso a wɔn nsa ɛbɛka bi yɛmfrɛ Dr. Paul Kumiminta na yɛmmisa no Kumi Herbal Tea no ɛho akwankyerɛ kakra na emom akwankyerɛ kakra bi a wɔ ho ne sɛ anopa wobɛdi kan anom ansa na wadidi anwummerɛ nso wadidi awi a wobɛda na wabɔ tea ne baako kyerɛ sɛ de bia wo ahoɔden yɛne saa na boost wo immune system ne yɛka sɛ biribi be boost wo immune system wa bɛboa ma ɛmmoa no ɛwɔ nipadua no mu ɔmo adane asraafo a ɔmo kutia nyarewa ɛne nneɛma bi ɛwɔ sɛ ɛwɔ nipadua no mu no sɛ saa asraafo no ho ɔden a ɛna ɔmo betumi ako saa ntɔkwa no yɛbɛba no wɔ sra ni no wasi ne tiri ase a mpakyɛw yadeɛ bi ekɔwu ɛba bɛkra wo ɛne nti na yɛsɛ ma wo nsa nka Kumi Herbal Tea no ne ɛmmoa mo nipadua no ho ban ɛmfa ma wo medɔfo yɛmfrɛ Dr. Paul Kumiminta ɛwɔ 0248 716402 0248716402 0503785656 0503785656 ɛyɛ numbers a yɛbɛfrɛ na watimi aboa yɛn companies yada roma ɛne sɛ ɛnɛ nso so yɛde ahenkan maakye ɛbenada deɛ yɛde brɛ wo fiti anɔpa bɛpem saa brɛ yi a aka akrama nondu abɔ yi yɛnimu ara sɛ wowɔ biribi ɛka wobɛtumi awura mu ntɛm na wadaroma wode abɛtoa so de ama yɛn Ando Marcel, it's your birthday today. A glorious happy birthday going out to you, Ando Marcel. And I say Marcel Ando, it's your birthday today. Radin Kaunhu,